me fan say me kuna o ka baabi ne ma na na no wo na me o mti nti o mo kompai bo ye me basala no asore no o me basala ne koye de ade kyen yo mo ba ye no mo se na sofo ne say papa atwa ye bayifo na papa atwa bayiye no ne nana ne de ma na me nti na akwara ne su ade kyen mbuza papa atwa asamba na mo koye sofo ne kan wo se nana o frɛ me wo se abaya abra na me sorry ye me koya wo se papa atwa ma chew ana obusa me se minima de koro na me se daabi wo se wo bayifo wo se menye bayifo nti nana na me su na me pi abonten nti ya ba no na ga ba konso ye ndomi wo manimu ni nua woni me nana panyini no me nana mfo no so me mienu ba ko ye friend papa atwa ba ko di Lydia nti Lydia na ne papa atwa ai ndomi wura ne ba ne e ba no ana wo se Lydia woni ma de kwente mi nu na aduane e ba sore no so fo se wona na ye bayifo nti ya me hwo madidi mu yi na me so na na be bo mama ne nti na adwene de me kompa me kasa ya sam ye bayifo se sen nti me baba ya sala no na ofre sofo no se sofo enkura ne se wo se me ma me ye bayifo nti me ma me kasa nti bra nti me ba na de fo ma me se sofo no so ne me kasa na me se da bi me ne nkasa fo so na sofo de baaye nti sofo no baaye no ne na asore ma no be pa me chew sei ente sa nkura no ntoro no mu digu me so no bebu nkotodwe e pa me chew nti ombu nkotodwe pa me chew no na me de me se magya manaka nti bebo so mi mienu de me nka ho asem na baaye ye ote me nchen ye ne ba ko wase ho omo ne sofo no sofo ma me ne nyantokwa me so me fie no mu ye adwuma nti omo kono ade achi ye na mbeka kire gewe ni sei ade be nti na wo ne sofo ma me no eko na wo kuntokwa ne pata wa wuntie we ka we na we aka we ka we na we aka we nti asamo a gewe ni beka ne sei sofo ma me ne se wo ye konkonsa ni a munya ne di konkonsa ni papa akofo di konkonsa nti de won bia wo beka akire me temete wo me nka bi shem na baaye be bo mama ne sei sofo ma me ne yi di sei me na sala so e bayifo me ye bayifo na me provision so na me ye no edo na dwan ma ye no ho sei ge bi so no aduane wo me manimu ho mane apete aduane no ho obi obedi aduane bia wonya yale ye ge no wase ho no so ye ndomi wo ho ndomi na wo ye no me de wo ye bank ana me ton pipe nso so a me ton no me ye swimming pool a ho na obi a kwa didi a na obedwale dua bi so si efie ho no dua na esi ho no na ye information a si ebetena si a edu anajo a na ye de kɔ na me bayi ne de ene enya asam koto me bayi me ye bayifo me baba ya ba akɔpa no so ye bayifo me baba ya no kɔ awale ye no na me se me ye bayifo me ba no so ye bayifo no ɔkɔ awale ye no sofo no bompa ne kunu so no sofo no bompa ya na mba no hyehye ndema mba no bodam nti me ba no awo ade awo kora me ba no ngubi okay kan sam kira ba ya na ba ye bebo mama na me se da bi rohina asam na wo kan nti me de ko ba bi a wo betime de adanse o se ma betime de adanse ana me se mate nti ade chi na me frɛ me machiri batawia na tawia baaye na de asam no to animu ye kan asam no kan o ka kira me se ono de ne na ehunhum asem je se we mu kan ni so no no ka hunhum afen so no munsuo o na yi ne ba yende se akomo no o twa ne ho saa no maso mu nti da na me ofie ne o twa ne ho na minima de kora ye no na me kofre gewe na me se rahina so ne ne kwa asore de o ye de menti ase na o se ya adom na e fa no na me se saa ani nti wo ba na rahina ne ye ne nsa se busa ne se de ne wo pɛ ne wo so obenum nsu wan ko de ne nsa ne kire na ge yi ko nsuo mienu bre no o de ya me store na nim no de ahwe pan no agiko na chi no sande nsuo na ahwe pan na kukuru no fom brim na me se na rahina de asem ni o se ya adom no na ye ne sa tina ni so tina me se na salade asem ni o se adom ne se minya amole ton na ni ntina ye me sa no nti adom ne kana timi de ne fridom o de na ba fie obetwa no ho saa ne omo ho no ene nipa ba miensa ase nan obunyina aba ho a ombetwa omo ho saa na omukọ ombetwa omo ho saa na omukọ nti ge we ne kan asem ne kira me se da bi enhyira afem ha de me kan ba ha benya mayalesa omo ye ba bo nhwehwemu nti me ba sem ye bayifo a omo nka sem ye bayifo nso na me ba ne gu ne sofo gu mani mase a omo hu no omo nka na me ho nsane na mani mu gu ase wa manfuru eni ntina me de baaye
Yo, Nina, aye. By you soon, Mother Crow. Jimbe Dago no so no. Amauka in Wakasa. One was it. Tikwame Gongo. Never Dago no so. Ibusa Kosa no Yanawate. That's me. Me bas is here. Yaba sorry, Sabaro, the Kangal, sorry, Napo, Yora, Kwaka, Kore. Kayu de Pier Madina de Shida. Makulin League, easy. Please let me on one at my Baba. Sangaway wanted to want to look at the Serena. See the na isoba medase akwasi buafo mansan buafo nyankopon sha se uja na ko technical fo no ate medase eno mi sama akwa ba eje afina medago no so wo ibusa akosa no ya no wate yo asem si da ben sofo ne de si ba boso mi mienu ni boso mienu ni na me ndi sofo unim no sofo no oba me ba ne ho ati wonye menye obi a sofo no unim se wona gina we me hu na wakọ na so ida me nko obi da nko na so da hona ko aso ni bie abaya we ko bi na me ba ne ko bi na ga ba ko so wase ono so abaya de he ma me oti we odi ene no me pa cho one ni ye fi one ye nimhwe ni fie ni yesu ye fie ni yo na huni baba ne ko aso ni bi me ba no ande ko bi awo he me ona na me de na sama ba ha no one ne ko aso le ni bi nti uba ne ko aso be ka cho sofo ne se wuye bayifo me ba no abo me ba ye ni bi na sofo no so se me nana ne ba ye ba obandi kan bo be yanse wo ko aso no da bi oni kan mo me ba ye ko asafo no no wo be ka sa asem wu amate ko sambusa na se mi hu omo me ba ye da ko pem se o ko asore ni mu no obana bo ba ye ni bi na busa o se o ko asore na so no bo ba ye na so bo be yanse wo ko asore o ko obo me ba ye na san o ko asore na san o be bo me ba ye no o se mo na ka kire no me ba na so we ba ifo se me o se ne honhom no da ye ka asem no o se honhom ne ba o ya ade a o wi age so mo ne ka kire no o man ka kire no woni ma de ko honhom ba asore dem ho me eni de me ntimi na se nka abusa nipa no ni ha ne abusa ne kosa hunu se nka abusa no honhom sane wa asore dem ho me timi sane wo dwom na o de aba fie no be twa ya o ka se o ye baifo yi a mo ka se honhom sane ye no na ya asore dem ho na se fie efie kura timi sane ma ne ka sa asem no wo sane impression efie de bebre esane bebre ana wo ho na ga honhom ben minim otimi twa no sa anya akom na ya ka no minim be 4 years no ko wow bar no mi sister ba na mo na kwa akoda go no so bi ko na yakom mentimi minim ni nyina mo nya ho adwuma wo se nyame na afre no ono wo se nyame na afre no okwa so ne yankopon frɛ na so frɛ na okwa asɔre no oso okwa so ne nyame frɛ no so ama asafo mani bi etimi ba fie on so mo so me ba ne twa ne hono so so twa mo bi me ba ne twa ne hono so twa mo hu sane on kasa na so twa ne ho no twa ne ho sa age se ye so ne mu ene we mu o mo yere no na ne de honhom no honhom ka on kasa o ese yin de ana obona 11 ba twa da bi oye fumigation wusie kumo fumigation onye bi wudi wani ehu so onyo onye bi na mna ntia mo honhom tie o oye oba o
Oba. What did you say? Oko for 10 years. Na say ma bi ye. One dear. E ma bi tayo. Tramo you kra na bi ye bi. Ndi onya fumigation. Woni fumigation. Wusie. Onum ye. Focus manager fifi okran. Me hu wa chem waje na nwumre. Motampe. Dabi. Na honhom ba o yesan o se yon kasa. Honhom o sania. O yesan ne so kasa. Many ni pass mercy, both was mercy, who must mercy, Messi, when the radio bound Casa. Bepajo said, be a swan them one or Casa dia, and your mammy win a bit much. Now, Ubusan and saw them about Casa. And it me Musa. Tis our home son in Australia before. Home no son, you know. As a by any day, what did or bomb me at the war more. Simon, home sonny. And it or no more to a dim coma and walk, and yet moo. Or much was a winning baton in China, moo dim como. Tino Castle be for no home bien sunny. Home sunny. And so that you can't send me to send home my son. On a catcher. What can't you win him? What can't ma? What can't you win him? So you before. When it you mean I don't country the man say, was a one kind, but when Miss Waka. No, one can send you. This was not clear. You see. Hey, T. Papa. I'm for the currency. I said, come and say, Papa. Come and go, Mr. Papa. Since you'll be come with them, no one cares anymore, and so show. The mammy threw ye now, me and say, and sooner the bebo hona. I know what say, Wobe Kumina, and no, this is more patana fantan, and no kind of mammy threw ye. And sooner the bebo me stone any more, no, Jacob. Ah, answer na the becon, just some patana, so be kume, na both soon back was a moon kume. Na won kumene de ne bu se de sefo wa ya kwanchene na ogo be kume no na ne ne sunsun na okunkum za no minim me mum sa bia na ya komo na huhum so ne ya nyame huhum na okunkum sa zan abranya bone bia wesi kunu menti ase ani zan sabi nyana de na ya ka Sofo, this is Sofo. Menya Sofo. Me vacho. And I'm in your defo. Me dago no so. Oh, if you so. Mean to mention it. Na Sofo so get him so before. Sofo no dey start no catch me say opamicho. But Sofo no ko ye no. Sofo ma me no ka ho say. Ono so honhom ba ya wo say. Na ade ne ye no kore no. Edi enti na akopa ma me ne chew. Sofo no be pa me chew no. I made me JBB muno. So for my men buy no, or see a dear no crendiantina, Ocopa Mamanicho. Soften the guy. So for my men and also the guy. Sardin no credit. I didn't know. So for no bema. So for no, so for Caton or Bema. The boy bay no Bema. And I there was your boy bay no Bema. Bema. Or a power joke. I said, no credit. So one can't say, name cranny the tone so. On cancer, and I know Jasso. So I know there was some me no come some and sachi. Open now, no, you know, Memendana Semi American is here, Memendana for by an American. She know this in a ball, no? Aye, as I'm put on the Fanta. Aye, nobody Fanta man, or Genome. I know Yammy Boff knows an Fanta, no. I'm able for Befanta. Aye, she don't put your coupon, Ame, the home was sunny, Befanta, no. I did for my poem, Mikoda. My poem, Mikoda. Ah! Nakupo, who must an open Fanta, no money Fanta. And I'll know me, no, me, no, could die. Well, here Angel Dominion International, sorry, one protectioner, yet to the Angel Protection Oil, some 91 and 23, and so you should be no Fanta, whom I was saying, Yakupo homes up a Fantanum, and the Manano Adianum, Minty be da, Abbey. Angel Protection Oil, some 91 and 23, we can be and put you in a year for Bushanum, or him some Basa, the Biantoka, Bokako, next web chat, here. Angel Protection Oil, some 91 and 23, Mumaco GB. Yaya Crown Crop Basa, in a bit was your Fuminatua, no year go away, and Tokanya to spiritual attack, but not the Tuntum Tipon, cause the Piapamo. In one adding.
obusia den emu ode do uhia angel protection oil some 91 and 23 kwantio kwa na sie covid dia himia ahodo na so bedu kwa wate ebre wa yisu bie na open favor some 23 and I say okoje but Nhyira FM bi ha na fe Germany Frankfurt no hwe Peter Osei Mensa US Virginia Rocks in honum Benny Street 91900 Gent Isaac Yaboatin and so honum na fe London Mitcham CR4 no hwe Lady actually kwine Babani akosha odi for Joseph Mensa ewo Kumasi Etimetim Tabum Bola Junction and Joda and Ebnada Nkrai Amasamai Stadium Junction Jarvis ahonso Yawada and Memeda Nkoko Trado Salvation School ahonso Kwesi de bia odi for Joseph Mensa numbers near 055-4477-959 055-4477-959 0504-604122 0504-604122 Franco Trading Enterprise Form papa fi anyone asye ipacho anatomy ni ukodru ha force neta hopo asa chaka na pa no Alcatel Apple Nokia Tecno XTG Samsung Infinix Huawei ni de kan ho bia no eye Franco asye na eseko TV your satellite TV Genesis Skyward na fi Asano accessories, SD card, phone chargers, power bank, USB cable, digital watches, mobile Wi-Fi. Tahopu endorsement maturity about the Franco. They could do phones in the Mahodo. Sanse oye phone baba fee. And bacho branches bako NCA anatomy ni. A jabancho a do maybe honum na fee challenge bookshop YFM chaho. Malcolm Shadimu, Prudential Bank Shadimu, and a fe Q4 clinic Shadimu. Kajitia new market bako so ho. Money first number require business of Franco. 0206 31 0483 0206 31 0483 0245 23 2091 0245 23 2091 Akiba Travel and Tour Services Akonya beda ho Kwame Gong Masome Diase na we Hey for an episode to Kako, Nipacho, Canada, US, UK, Switzerland, and NASA, Japan, Akonya Bedaho, Hefa, Akiba Travel and Tour Services. Ghana Tourism Authority at the stamp at Tim Supine, so beyond Modiano Uncle, Visa and Sensem, accommodation, and you know, crab, Modiano Akiba Travel and Tour Services. Tokyo, Japan, Olympics game, July 2021, na Ebaso, and so to be could be a Kwame Gomez Machase, until Modianisha Wati, Nemo and Chema July and Nuho, Becona be Biaban a year, Bonacha Sambria, Yamshin to Tina, we really know Enche, on so July Duha, on so Becovipa. Ebacho, Akiba Travel and Tour Services, Amo Kumasi, Aswansi Central Mosque, Namane Bakupe in here, 0244 21 9836, 0244 21 9836, India Spiritual Doctor, Prayer and Healing Palace. Ibacho anonso post-mortem nini akwada won't mean kasana se won't mean nantie akwada woni mponi mfieso odi ngina ho anyeye wakasa anyeye won't mean hwade de ko da chire eso ne ko India soye yade kranko betu ase na afenso enkuda ekrubi ha ase be fu twa so nam equate na etre I say run about so me run about be ya before they go to pray India se ba no diagnose e bia and afi yefum na to ahina sapa wo pani na so da no ajonso krobo de ensem fatal ko India so ye untimi ko dwabo untimi ko so adamfo enso be yira fa India se bra be ma ketekete o na say you know pillar gina hopoti eno sa wu kra ade tia say hey mon ko he na no so ni be ma pie na no so mfa concrete gogu so you know na na asiri mi hey me se be jina so peme ya say ai amanfo ya so chobo ye ya se mon ko na no so ne be ma pie fi nanum mon fa concrete gogu so ye tufu na nye ye ya se mama dia nebra na o zesi kama wa dem sensem basa no siesie no promise and fail me ni ba ko dumu ko padjuma ye penipa du enu ye penipa du ya fani pankro unko jina jodi I say my friend yes go away your face like monkey Jem for my said what them soon me a penti wonim tum nya brand photo cause a penti wonim tum how was a monkey and here who got there for you said what about home India sebra galam say for sika bum so wie and now do e be chance na yen sesi adwuma de galam say for matwadi India sebra what on someone tinta ya undimi nyai ni tu for sem ba ko be na ka busia na mu de mu nyai etwam photo me hroton sa o be hroton ha
we dream be so ha woni ahete ni afro ko bro ni na de fa India sibra love me alone oba no be ma me don kwa onna obia enka hu de biada ahima kokobin 18 mu ni signboard ni pansa awia damu oyaduma yawada efiara memenda na kwasiara the numbers name 0240 553682 0240 553682 0208 297 825 0208 297 825 enje meto aso eno mesamo akwaba nesi abo baye yesu nso kura oton wa ye pu ase odosu ko wom kromo abayifo nyina wonu mbedwale odonzu ba chan wa ye pu ase ana sunsun pu na yake o sunsun pu enya ni so eno ensema ka agro ne dia na said no kra asempa sofo na aka sofo ne me ba na aka oba no he me ba de no ofie wan to ninka sa o mo ka chen se o mbe frɛ no nti me sa me ba na obedi machi aba nso sofo no so sofo no so mo ka so mbe frɛ no producer Epusu Ahma na yene on adin komo jumadi we atu ni Ewiase Mu Nsem abaso live on sha 104.5 FM ye ka nsema ehu nsema enwo nsema bu adwene ntiase so na Ewiase Mu Pomodin so aka ho enti Dr. God bless o ha say ye be dia pomodin hu komo wajina super God bless aba te busu nyina tumi bubuja we ye we na ho den nti enche kura be ko God bless ashe na ye na kodin komo na mo yentwa ho sima ya ba ato aso baibo ho asam ne kan live oh Ewiase Mu Nsem Nhyira 104.5 FM say ya malaria fever wadura ni nya live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another venue for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. It will be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another venue for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. It will be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another venue for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. It will be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another. Problem me de ba akoye ebusia issue. Ti me ne ma wo fo nyina ne to na mo ba ye. Na akoye say yana nanom bosum bi omkoje ebesi fi ache so many years na edi enya efi aware emom fefe so omunyo bi anwa o say school omunko oni okwa P5 P6 osimejai ti yehwe busuani mu a meme oba letimi akọ school every degree to see na problem na bosum no ha ya che ti ete wonka no e tu anamo eba onase ti eba ye no so no e di asem betu wani o hwehwe mu the Bible no kwafo hwehwe mu ma ye e won bia o ka kire e tu anamo o kire de o se bia ma e tu anamo no nyame adom aboa ye pa e kire no so sa kire se adwuma me ye no enye ma adwuma no na wo ye de adwuma my school na me say dey adwuma permanent work in here ba say private works ni ade abrofu dwuma ya so dwuma bia me kon bia me say da nya hwe ye beta mani sa na me ana me jai me ba ya o hwehwe mu ma me no o kire me say na dwuma pa o say me ye ne say me ton mu anwa tin tomatoes ni sa na ma no sa na me kire o sa na o kire me
me de Bible akwapa no kwafo no saa na me de kira se wadwuma ya se wo ye no me patrai until we started ma start be 3 months ni na me start ye na nyame ni me ho ko adwiri me awomati mada kwa ne efre me wo mo wo ho sa nti de bia Prophet Joseph Mensah me ka se nipa bia wo hu adwuma unya wadwuma ya se wo ya omre eye no kre anase ye ntro eye no kre pa me di ho adansi eye no kre sisi ano oba ya mfa se 3 months mu ni a start ye adwuma no wo anka sa utumi don se si obu hu se adwuma na me kire se kokoye ton mu ni anwa obi a wabo degree anka se bia wo kopa aban office bitna no me se wo de ne ya mu anwa ni tin tomatoes ni nyoma ampan so peska wo ye no ayentro na medi anano kra na America no kra pa na woka isi medi ho adansi di me sasi me bo medi ho adansi me ntu na mo kameni na obrofo duma mo huna manesa nti sisi a wotu ese ya kasa kwa obrofo duma obekọ papa da bi e bon pa ese afi 3 months ni ntino e me bekọ na nim no me capital ne bekọ na nim na metimi sisi na me nyanya scambo container efie ana me ton efie efie ti nyame ya adoma menim se nyame beton super gusoma menye scabo container ne adnese ekokuru na ni penny na hu se aha na me so ton ma de dia na wo ka kire wo mu a adwuma sam wa wie school o pe adwuma na ni etutu aka ni nsem obi ton ade wo ton anu aboka di obeye bia wo hunu ho anu dia na wo ka kire sa nipa no me de metu ni nyanu mafu nyan se work school na wawi ana wunko school kra na also otu na mo aba Prophet Joseph Mensah na ase no fa Bible no kwafo enhwehwe wadwuma potin anyame de hye wonsa so oba asase su beye no on kan kire na wo hye ase a nkunim de beye wo de so mami we de me da ase na isoba medase akwasi buafo mansan buafo nyankopon hia se odia na ko technical fo no ho ate medase ena misama akwaba eje afina medago no so wo ebusa akosa no ya no wate yo asem si da ben sofo ne de si ba bosumi mienu ni bosumi mienu ni na me ndi sofo unnim no sofo no oba me ba ne ho ati wonye menye obi a sofo no unnim se wona gina we me hu na me hu no wakọ na so ida me nko obi da nko na so da wana ko aso ni bie abaya we ko bi na me ba ne ko bi na ga ba ko so wase ono so abaya de he ma me yoti we odi ane no me pa cho one mi ye fi one ye nimhwe ye fi ni yesu ye fi ni yo na huni baba na bayi sama to asebe frɛ osofo no na dinkomo na asan frɛ salamatu karim ono so na dinkomo god bless mu akoba me hu garlic kakakadro pepper hintia suisa famisa kakwadie dia ka nyina me hu enkuto ka mu bi das ramete eno so ye den enso
fa to aka hwan ni prekwan we dia God bless akaba jamini na umpom ti say na me du su da obo ade na se Dr. Bakupo aka santimentam ha say enu ahodo nya aye raw sanity doc dabako adom na ye ko say yebe chetie fo nyane akọ last week dia no we me say me repeat sa because yebe bi school yi ankwala no e bi ko school ti batan bi anfa pen pipa no ncho sa de we no onye bi mane ma no mu ko school ebe boy okay cause awo beba ankwala ni bi bebo wa obi kura we teacher ni bi kura obeka sa akora na nya covid ama no so akopi ba bi enti me wi a me kire na yakobi bi afa ankwala ye wo ma poso nyina ye mre okay anse me de na ntwinam kase kakra na me hu ade koi ene obi wo bakra na akwara ne bobirima na ode akotena mense obi adwuma ode akotena soli fie se akwara ne bobirima nti so fon hwe na on keka na adwen na sabi ono so nye na adwen enyini sika na onye de oni but ya na me de me ba fidi so a me kire nyoma a wo ye baatan a se wo de tete wo ma ene ya wo nkula kra nkutukura mfa ntwetwe nkwala nti akwara ne ye mrepe o man no so no da kopi ba bia eno so ye dopa o de go me de me si me ba me ka no kre twetwe akwara to ho da se pam enso de yenim ne maba wa ne nim hwe won su kwa nya wa ene ye nsua hwe o kona ma me dwara koda so oku no woni nkutoi ande ade bi kra am si refi ye family kitontura ne de nsu hye kakra si ja so won se so ye oba se bi mpanifo fa nchem ye begu na se kakra sa o ye be man so ye so ne pencil mu a ne ye gum sa adwene mo da ho mo ko pekunkumra watia na tu na no botokro akomko atushiri nti ne obi ade na adwene didi obi me se next week nyame adoma me kire Ghana for se anoma bu emfa nkuchire mo bi mfa nyansa meti woni musikani me de ahomachem beba me de odi aba beba me de 20 susumasa chedua ne fani susumasa 20 no ori ayeden 20 bebrebe adwen ni se wo 20 na wo de kofo ba ba ntisa se 20 kra ye dua bi a ye papa no ko afuma no mo tu no mo 20 ni ye fani to wuntini ana ya ni 2020 ya kata ni din kata ba ni di to wuntini ba cho enu djuma edina sa na ma we nyina wo ka bom na wotimi dware next week djuma medino no okay metra mo mu Ghana for we se no ma bi emfa nkuchini me se me ba me ka no kre because enche na Yesu no waba na babu sa se akonta ba na obebu akire wunua nti memfa obi enyini sika ni me no ma bebrebe ba me ho aya na mesere ma hwe obi ba ma akora ne se bi na dwemu na me gusu sa akora ne die me de be studio ha okay sa akora ne die me hwe madam ni ko wi a me de be studio ha me nya magic enua ade a me de so no kra me boba ko pedi etame ya wunya de so ni pakoro ye ho ye nya abafuduro ye ho me pa cho ye be ma wo be ma nya adwuma kojo me pebi wo ye ho oba yale asthma diabetes obesi sabi panifo fancheme ne hwiwa no eye kesia ma eye kesia ordinanam enfa nko babia obabi eyale twere ana epilepsy enfa nko babia fa bedan God bless ne kro die ekro bi wa na akochina ne de chinchina ma edidim utwa ho babia ntwa utira anye ya wonsa ye betwa wonan so a ye betwa obo wose maso na so fiti otimi kwan ni munum sa kompo bo minim ye ho ye ya bibiduru nko a etini ye ba ne pese ye kire matan no ne no ma bi said enye matan po obia nso bi onfa mo no ntoma no ene mi wi a me kire obi wo otwam obo se pampan pa ni motuom hai me be kire free me ba radio so wukua de bia enso to enso awiebo yetia ye be kire haban because nyame ati haban o ade tire ye kire enua bi so fa mo ntuma no ye nya za anyu sika ni o enti wuti na ye wo ya pompo bi abo kotodwe wo poso nya ye wo ya kakaja ye hono obo wo se akore ni aduru akore kwa me foso me ya akore do kre sere aman kan titi aman ne yeti bode ahan tutu ne de ya aman bo na me de akore nku ti me kanu ma bi bo manam de ya akore nku ti me ho me ya bibiduro untimi ntua edu edi tua ye to ana untimi nsa ensiwo no ma mienu ensiwo so ofo ye kakraka te sa kwasi bofofu ibi wo pese me dwunu a ida se me mo woduro wo de be fra makana wanum anya sa ensiwo ye nya bofuduro bia wo ye ho obitimi fra na me koye we na fibroid me mo woduro amana na ne yaba mo wanyima fa ho afa wo ba ya ne ye mpese ye di no me ba betina radio tira me si obi a obekọ no hospital ana obekọ no wo se wo kwaji akwantire bi o ma 7 days ma me hu se bi ama ensiwo wo di usika adi me na meka no kratio plane obi a obekọ no ho wo so wo ya ade bi amman enam su ensiwo ye papa pokufa ma mo ne koja kuma enestre mesimu ye nuro omukro omusu num do na 3 days no ko hu doctor atena ba bia me adi usika mo de atoto kai sakese dem
afa ekwawie chikura yale no ntimi nye den hwew fa bra bedan God bless ye Kumasi City Mall heya udo du Kumasi City Mall na hwe MTN po bi so na se TV3 4 dan na omwom no ye wo na chi ehọ nye di adwuma ye number ne 0243 64 18 60 Yo Kumasi City Mall Messi Kumasi Mall udo Mall na nimu ha MTM for po na dan na sorry po ni sia nimu no fa na ti sa abra ye ben dan Presby Mission House ehọ na God bless ye ho se kura tu usisi ye wo ya waposo nyina ye mre me peyale anu odene obi wo ba kura na me kan sa kura bi bobrima no wo ba na kura ni ta bobrima ya Asante Jane mutie ni ye fa wo ba nkotini mo bi nya wazan nyimu sikandi Asante Jane yam fasira kura no mo so eto ni edin a pe obi obehwe no me 7 days uko na ntisen bi ama ja okro ba ju sikadi because azan fita no de yo ade usikadi ntina ya kasa matan ene obi a wusi so obi an eduro bi wan kopen nonum obi otimi num ado se me be ma ya salad po o ma me no papa wo since I was there da ben won se twata ye na ma wo twa woduro so da woman wo twa so nti bra ne sisi wo se eduro bi won me fan kotini diabetes adwodwo be ma me se wonum ye me medu no be ma nsole a enko obi a hobiem because ye diabetes do ye noa ye di go ankrem ana jesum ye tare ana ye hwie nsu ne firi ho onuma away back obeka oba bi sisia ye number no tigo ni na me bebo no 7 ya na mame abro bi o hia obisi ase eno tebo a nyame hira wase tigo ni kwa na ba na ne de no tigo ni ye 02777 444 34 ye wo Kumasi City Mall ya tigo number no ana maka cho 7 ya hodo miensa 4 so ya hodo miensa 34 Tizubio 02777 444 34 ye wo Kumasi City Mall sa wo da wo hwe nkromo pa wo bom obi hu say yes akwasi ba foka isu ne ebe fabra bedan God bless kokantokwa tise wo de wo tise wo bom pa kikiki pa kai ba obi atise kan ne ba no fabra bedan yen obi won obi timi de eni dan obi si wo de akina ha ya na mesre on se kube ya wi ya hu ye de no ani dan yeduru mo se be yi aba mo anyem ade bo en fon kotiri obi fon nyansam bitiu bra wo shempa bo me be tere waduro ena me nche wa ha wo de wa wo ba akra ne ntimi nanti wuti na ya wo ya ekura tu usisi ya wo ya akra bi atoto hu uhwe nkro mo kakaja mini aba bi obejon ma sende na akra nku ma me ye wie bi sorry kakaja nku uwi afra me na me nche wa de bi na ye nto aso because me nti o kan me ya pa na ye nche o sa no mo nyina nenum ye me be kosuku ye mani be kosuku enkola bebrebe o mo no sma ze bi hye ma ha on to me nhye itina mse mumu yanum sobolo akakaduro mu sa ahwentia mu redi abam nya mumu yefa nye nnuo ne nkura no num metro akakaduro eni garlic eni yewo sobolo wo ho sa no mu wanyina nyame ahira so ayeden amayen wo open ye kura fa kokro do so ka hu noa fa si kire kakra bia na wo kakra so ma ye ma no num na akora bi okro obo wa wanhwe ya oba ta bi kura be ma akora no so kopie baabi ana teacher ni be ka se yemfa akora no kopie baabi ebia na baabi a odi akora ne kono na yade no kura na ebi ne hu na akofa nsema ba nti yema na ikosuku a mumie susu fa nokɔ de ne hyenkola no fa se kura ikosuku a yede ne tutu ye ka ne se ahurija yede ma ya way back ne ikosuku ene yesi nimdie bebrebe na yema no akora be kura obisa ne se de ne friend banfo besia wonim but on Facebook ko de bi de Twitter ne Instagram Twitter so sanu ma we nyina ene yatunu nyina egu nti nyoma ekoso nyina ye book yensua yenkire ye mane tete nyoma obi kura bra bu sansa pepensa woni ma de kro nti tete nyoma ye nananum ne ye ana ne akofo yale bebrebe na de kini wofo ayire tan mesi me peyale a wodi yamfa nwo wodi ba asasi so fa bra bedan yen me pa cho me be kire motrom kankan na duro hwe ahonso na me de abai wodan wutim ana ba bia wo obat house ana wo dwa ya wudware unya nso we ya enso ukọ ba bia enso ye nton enso die nti a eye adwuma ba kuni unse enso kreatimi die nkruma fro eme na medi enso wu bidie ni firma odi gu nkruma etimi tototo enu akro ya nso so utwa nka atwede emusi ya
uwia na odi abobo bonsum obi wo fa ho pe wote se pampan wodi pampan kro betimi di kochini baabi se pampan ono nti wa pedra anya mpacho anya sa penso uwia ho na wodi atwitwi ankatwede na twitwim omoto no mu nsa ntamu ne baabi a wote se mframa enhye damfa ho no fansu bom ankatwede twitwi ho uwia akodware unti pampa yene sa ato aso a bonse cause obi wo ho a na ne moto mu fo obo hu na ede ayi bia yese mpanifo fanche ma se eto aba pampan bi ye de ba no ho udi kochina obi be ya zan aju sika di free mbesi metre Ghana fo haban bi won ma he metron haban a wotso da ebo ne kro di bedware metre di free enchire bo bi mfa nyansa mbetiu enyame na ati haban wa ma yesi mfanware ye wo Kumasi City Mall fasade we twitwi motum ne dware uwia won ti pampan bia hwe onsa mede nantwie kasa ya de aba ye wo nkola ya se ye be kire mo nuane dia enuane bia mintimi modin ye de tete nkola ka fresh akola be sua aduane dia ufa saa kasa ewe ya uwi anu oboboso no pemeko ba ko pe nkonsusu aka hunyado na de aye nkola na de aso akola nanum ene ni nyina ya tuagu enuani bi a mintimi modin ya de tete nkola nti ubewa akola no bewie no akola no se be obetu agina ma ne kasa ma de no eni ho biem eno ampemu a fankuto nkuto no ebinim hye ne yellow ento enu bi to nkuto ani fita te se de camera idaso unyi bi wi a akola no wo de wa wo na ade wo de bedru fie na no unya nsu ohie bi dwale ni wi a fa twetwe akola na poso nyina oba ne betie si kama mesi wo da asoli bia no o mesu a obo wo se mesu ani wo pe mesu a kora meche obi abaye oduane afi obi wa se yade ne media kina media mabre wo benya difo amana ma wo se bi ono so wote wo de na dwen ne nim de ne epe kwan boni bi dia fa so maame ye wo Kumasi City Mall ye number ne 0243 64 18 60 0243 64 18 60 enu kure ya bia wo hyempaboa wo ti pampan se bia wo ro kambu bi go akrama nya wo de bekwa enha fankyiri akese ni bi gu nsuom na fa nso kakra fra fa wonani sisi mabon se pampan na e ba wonan wo hye sosoro akrama de bedwane ye wo nyoma bi wa ye nsua de titam bi moma ye ni nyoma bi a eboy te se akakaduro ni sa no manom we no etina mesi sa no mo me repeat sa because ye ma e be kosuku nyame anya adoma akora bi bo wa e de nsem bebrebe beba because akora bi wo no ma wo di no smart man is on fansha on tumi nya den hye iti ma me transness se wo se ene amanfo bi so fa pan bi so bunkofo because of say yen sua de nti ana amanfo bi so fa ho a omodidi nkofo God bless ye ho ye ntesa iti ye ba ne a kirew sha akore bi da ho kakaja ma omo rentimi fu uti ya wo ya waposo fibroid de me se fa bla be fa me punachi ne hwe onum ya duro no ade be ya bate se de se bi oba bi asenyi se na e de e ba abonti timpacho wo pese wo senyi se na bo a mechew because I'm a military man uba wa me fa woncho ti say fibroid da ye me o pa wo and the man bebrebe me kan di bi wa fidie we so ye fre dua bi kwa abofre o be so ye family plan ya kwa abofre kwatiti bi obola so na we ori maku tete wonyim da and the man the family plan she show no mo fu e kakraka ti say kwati bo fu ni bi ti tam bia no wan trase no fa onyansa ntre so bi be ya azan ju sika di ye wo Kumasi City Mall Kumasi Mall ye be so ye fra fidie ni so Kumasi City Mall he ya ne ye wo urodu mall na nimu a ida so be fa TV3 office ana Texas hotel na chi ebisa wo bia wo de no so also press mission house askwa press mission house mame mo e number no mesi se me ba metro fa pen ukure de bia free nondu sorry no nwatwe ko bia fa pen ni pipa metro unuane me betro akakaduro drink metro prekese drink metro kwatima ade e de ye eboa be mama be manyini che me na 112 years me ni picture to Facebook am obi ahwe no adwo tate wo se wo man nam bia me modi nchiro onwe da wo de begua mankra na awe so ne nam akase anadwo se ko choba bi ko we nam egu a ya wi a me kase nam nye ba du me bia akola kora wi nam a na ma me ne tia akola ne se rade na wo wi nam bebrebe sa akola ne nam owi a eboa ne wo panimu ti fa ya le bi nkotiri mo bi fa ne nyansa miti onyu sika ni obo wase na pampa mu pa no da kochini brama me fa duro me de kama na ma petwetan me yama wa o sorry o apampa mu na emfu no ni nyina me mo duro ama na fu enti gi number no ye wo Kumasi City Mall me bo number no nyabo tretro number no na fa yale ne bedan yen ni ensa o yale nyame otumi ade tini fa yen God bless ne di ni se nyame na yede wo hira yen number ni 0243 64 18 60 the go mama mo numbers ni ba ko pana me so ni free anko ba ko 050 88
50 293 yewo Kumasi City Mall heya yewo Kumasi City Mall na nim wonu ma wo do duru wonu ma omo ton latest form anase e man no me mobile money no wo de untimi a duru wonu ma so omchi oba bia God bless for no yewo ho de bia ansa na mesole me kire me boss W say 494 NCW Ewiase NC Ghana forces fo nyina enkomle Kumasi ahemfo ene mpanifo nyina me chia me dofo no me matamfo nyina yo me da say God bless us when they copy no yen touch me den so Eja usida gong kajagum na tita danko my ears are open to listen to your headphone. Producer Epusa Ahuma na yene salama to Karim ene Sofo Prince edin komo ma mi chemo ya bone beye na ne ba no se ahohum no kanwa twan ho fede de na so nka he honhum sania ha so ope fanta na me honhum ope fanta anom de etini mpani sema che ye papa enti oba ahman so a wo betirem Consulting Ewiase Mu Nsem Nhyira 104.5 FM. Alomo bites obi agye atum se dia him Ghana fa na nyina Ewiase ma nyina agye atum wono no. Alomo bites omodi akokwa ebretum akoselect nu bane hama baako bese de ho nia ka bu ma mesi ne kama enti ekoye na no agye atum obi a etwa bi e Alomo bites Center for Research into Plant Medicine agye atum se pine. Somebody a young kasa dago no so ye no esu bi mada tuan kasa twani puse pa scientifically bibia da ne kwam nti se obogumu a emanema nyina siso ewo hunam diem tefi na ko betwansa ya Alomo bitters enane authentic African bitters I say utwabie amodi anuma sabe fanyansa to ho woni mpani fiesu a entwabi abafa frunsu a enkonsan ho Alomo bitters na dia himi kan fama obia mona enum bi wate eno misama akwaba eje akoda ne mame oyi eba cho usunyan onko onya akoda mfie aduan de so onya akoda se mfie aduan de onya akoda onya akola onya mfie aduan onya akoda na makoda go no so hu se nya akom ne pese kanu ne mame no ntam tizai oh me ntam ye fine pa mani bi anim bonini die ko so nyina se na oka o mame ko da oba ho be hu so twa ne ho sa no kana ne nwanwa na onya ho bibia Debbie, so no was in your men after. Dear, sorry. I saw the dear man. Sorry. Women are woman, a conti, woman in Nima, sorry, maybe could be. Yes, I'm sorry. Now, Fiadina, whom can be a channel, sir, one carry, then Yamu, who was an upper fantanum, Mintibida. Into the fantanamano. O man a dim fantanamano. I saw the man in a different man, no, gee. And so the ball no patches. Man, Nima the current audience in the bone to the ball, no questions and no chilling. And I'm tasting, I am fasting and could be coming. Oh, no, no. Or no, any pedriana, I am fasting. And I both home no back and say, Moon come. No, home no bit to be in a juma. There's no home book. Amano. Somebody been why? Meaning, send me a bayful. The money by you, the idea of my dear Mediano. My dear Mediano. Ni mama no also already adwuma. Ni mama no yekuya ni. Ni apati ase. Papa ka baby. Ni ba no. Omodo so. Ono nko na honhom na ka no. Nwa na disciple bo yes ade no. Nko. Mama no so kwa so ni bi. Me ba na mama de do osunya ofre nyame. Na ni ba akodi so fu bi achi honhom aka no. Na aso no nko na honhom na ka no. Aso fo ne de ebi be fie ho a ono no honhom ne ba no omo yes ana ebi be ka no ene wo mo yes ade no. Omo nya twa mo sa. Obi anka hwe. No anso mu twa mo. Te sa te fede de. Obi anka sa. Amo so mo ni chiame. Mu twa mo sa. Na omo yede na ati akọ. We mo na ya na omo bisa wo mo nsem. Ona bi omo te omo kasa. Omo kasa. Omo bisa omo. Mami otu e. Ade we honhom na chiame. So no kwa so ni binti. Eno betrans na me dago no so. Betrans. Na asori a honhom ba otwa ho nkasa de. Na obi anka hwe nkyire obi a de minti bi da. Na me honhom ope fanta anom. Eni da dika matibie. Enterprise Insurance. Wafinie. Bomodi akọ insure car no. Bomodi akọ insure car no. Ije betimi otom. Kromfo betimi wi bomodi akọ insure kama. Enterprise Insurance. Omo se men kan cho se. Oba na be insure car na. Ye ma free coupon na de koji fuel. Ye ma free sanitizers. Ye ka hu de eta hopo bomodi a tutomika. Ye ko Enterprise Insurance. Afidie wafinie. Nobody na ko Enterprise Insurance na ko insure okano babodi na wate okay nipa ba maka ne ya kire
Ma fa se akwaba. Eja. Ho ti say. Nyame adom. Ho ye. Nyame adom ho ye. Ya fra say. Ba cho friend me Rahina. Rahina too. Ba cho. What in fear say? Ba cho mo 23 years. 23. Obanie. Ba cho. Wa wa de. Ba cho de. Na akoda ne firi hin firi so na te hwe ye. Me worry. Ugo fa akoda no he. Me ana me wo. Wa na wo no. Ba cho. Wa na produce na wo no. Ba cho de. No firi hin na ba ye. Me ne papa ne produce ye. Wa ye ho de. Ba cho de. Ahunbo aguzo ho. Ah. Wa kan se contract no. Na mka na asiri me yi mo fa se. Emmanuel. Rahina tu. Ofa. Na so wo kramuni. Me nod na be me nya Muslim. Na Rahina tu se nkramu din. Na me ye be me jai. Sa. Ba cho. O ma men so e, on so franya me. Me ma me waka baby. O pa so e. Ba cho no so sa. Ti ye fe Rahina tu din. Rahina to Malik. Rahina tu Malik. Is wo kwa sorry. Ba cho. O so for efe ne so for prince sorry na akọ. Me pa cho oni e so for nketua. So for ketwa. Ba cho. Ah, na so for pani efe ne say. Pastor Edmund. Ti die ko so nyina wate. Me pa cho ndem nya show. Me nya show se wate. Dia sorry, ohum sorry. Ana sunsum sorry. Nya sunsum sorry. One man churches na bia. But I say omo wa achedi bi omo fe na dom. Mo se e ba omu a. Wo ye niam bebere. Ebi ni say. Ba kan sem ahodo, sem ahinta de ebesi, ne nsi ye. Ni nyina omo ka. Mo bi wa so mo fe na dom. Ba cho an. Ai sane. Ba cho an. Dia dom a. Aye honhom ne fe na dom. Omo se bofo ne bo rani panim. Sa na omo kire mi mu. Ko ye nche de. Be say ni. Me fan say 4 months more, 5 months more. Ebi account da. Debi. O de bi nkan. Aden. Ana honhom so Rahina tu. Nti owura mu anye ye. O fa jo de. Ti we de kramo mi owura mu anye ye. Na ntesa. Debi, ntesa. Nti se wo kwa so na se honhom se ne sa adom no de ne no mo ye. De ne no mo ka. Ebia ne de ne ye. Ebi ho no mo a. O kan sem a ase ebesi. Ebesi wo wani. Bonim kakra. O kan de ebesi e wo wani. Ebi so kan de atwam. Ene honhom asem. Ti sema hodo a o kan de atwam ni de ba ne bi ni san. Be fa cho ye ma me salad de na. Se sane a honhom se what ni o bre. Sema hodo ma kan ni ma hodo ma ye. Mutimi ka se ka be hwe fom eye efri bantime ba. Ensem de bebere. Bantime ne fanko ho na benya asem. Nan se bantime de odi agura. Ho na ante se wa ho. Ho na sister Evelyn ho. Do aba fu wa firi ho nom. Li anu usu firi fi ho. Ti ka bantime ka be hwase ha. Mama dia na fa colleague kwa mu ba bi wura mu ba bi. Ba bi efie bi ansi ho de ko hwase a. Ni problem. Mfa nko bantime Florida. Na abato no de obenya ne na sefo ase niema nti abato nyina nkom se bam mo ka san adom ne ka san ma chane de mitwin kam na so mo kodi agro wona ase abato asem timbam nti ka bi chen omo ka ayi dodo obi ade besene ne yenku omo anka de obedi nkunim omo kan bet omo kan say omo ka say NPP bedi nkunim Tanam kan. De adom ne kan no. De adom ne kan. To kwa de o ma hu. Omo hu se ntokwa so be ba se. Parliament bishia de o ma hu. Omo kan bibisa panyine no aso panyine. Wo de twa ntote adom no so. Adom no kan agro aso aka. O kan wo se NPP nya NDC for be ka so omo mpe omo ntwe ntine na be ma ntokwa be ba. Kesa huhum sane o kasa. Papa ne de o kasa. Na ade na mrantie hodo ne nketesia de mo twa mo fa de se ate mo nkasa. Na nyame hum so pe fanta anumi. Minti bida. Yes. Rahina tu. Minti bida. Una akọ asori no. Na me hu pe fanta anom de minti bida o. Ase omo ofribo mami be ye nye ne. Enti no eda ba akọ na honhom ne bae. Se honhom ne bae na eti na ni so no. Na ise honhom ni nsem na o kan ye na ebi ni se eti mami ne eti mami sala ne ni so a. Ye mpe fanta ma no. Na wa ye na adwin se obi ima mami afri ho. Ise mami ye beifo. Waye ho akom kire nyina nti be bia koduru de se amfa fanta ampata ma mesala na ebe ne ya ti e pesa fanta ne mama mesala no ana ono me enti no ahom ne ka so mo abeje adwuma no na o mato aso am koku mami enko mu koku no sa na ono ene nyame honhum a
No se boni ba dia no. Onya ne boni bia. Ena nyame honhom. Enye nyame honhom. De si na Ena nyame honhom me ka na se be nyame honhom. Nyame honhom obi nya boni bia se me ma fa contract ma me. Fa pa na fa boni pa na me kokum de. Me nti bi da. So onya ne hwe. Onya ne hwe. Odi nsu akọbọ ho baako. Ati kwa mo ne fanta. Mami store ni mo de bo ho mprenu. Aha. Tete na ni so no. Me na me bisa nse di asem. Ti ewura dem na o kire mu se adom ne pese wo jai saa adwuma na wo ye no. Eye otomole wodwum. Pese wo jai. Nti na no na ma ne kwan ma ni jai. O ka wie no ka so se mami ya hu ewuo na na still no mugu so mo ha ne se ono no pressure so obekum ama ne ba adom ne se ebe gina kum na ma no. Ti wonya abotere. Rahina tu yi. Uncle. Rahina tu. Anya break ne tigari bi anfa mfiri bofo mo sibi no makode e dia be sha so enum. De ono no kire ne de ya adom saa no person ono no kire. Be me de si kwa ma azeminji enni biem se ya adom ampeni ampa. Ise nsema waka de bi. Minimum so fe be na fe ne bempa, anya husu bempa o. Kofodia Eastern region. Gokoje opani bi brefe pe konfoni din. Konfo twinatu suman. Toya sorry. Abode wan fa nko. Afi so onye hwe. Comfort na tubu fi mo ko bempa sorry. Oje o pichi no kotu ya kotu Goliath ngoma. Na ni bo comfort so no tware no wuye. E ho na ko dwedwe no yi ni suman no de koy. Na so wa bema. Tamfu ne kosie. Ndi fu ne ko she mo kire. Ena sorry mpanimfo kotoje fam. Yebusa atwina tu se suma akodi e fensan o se fene ajesu nam sina ajesu no come na first day sorry se ajesu ni Yesu se di ajesu nso se Yesu ajesu tenya braku ni ntigare bi na modi akosho se adom obi ko je atiam from awia so se fene bofo mic na oba yekum kraman e ka betie kurman kwama ni di tinya braku ni ntigare na hina timbuza Anka na die minim. Anya ka utra nka monu manga. Nuko na menka kire wo. Sofun de ba okasa. O ma ka bia atwa no nsa. Onka he. Na ko je fanta no ko. Ena se story begu. Ti metimu sa ma sa na ma me ne kra na djuma sama ko. Tirai na tu. Nyame so asem na wo ken. Nyame. So ye dansini. Pa. E wa so inum. Me pa chwan. Se salamatu abomami baye. Me pa chwan. So wodere. Kai bom waka enye ne waso gawu se akoso monkania me ya dansini pa ya fro babia me de danse babia ude dem so babia sala nena man ko sa so ne bi your Pentecost Roman Methodist Presby ese ba ko bi e fe anakazo ana wanko bie maso ne friend say new era mpa new era salamatu aba hello salamatu ma yeni ngomo new era on pachoi oni je hun se soko ni nko bie me ja ada na onko waka ka aso ne ye to aso ne ko papa adum wom ma twa ho new era yeah, old new trust me go bebo apa ukuru wai e ba cho ni hase okay o akra onim se wo ko new era we ya we ono nzu ko asori be minima asori ni dinde da se kumu di empe Ewiase so da bi ma me ne ka se menka na ja me na nim bi ko no e baifo ma me ne ka se meka wa baifo aka wu onye baifo me am so be de mani to for me hu se baifo kra no onya akoma bi sa be de ma se mi to ma me nim na asem kro ka fa ho no baifo nkasa onim baye o se o mo ne ye bi ye hwe movies de na se for edit no amenye baifo ame san ko hwe ni ase endo kakra gro ni o kiti se gro ni o yadi enkola hai ebinim ma muso wa be de danse e fe ba bia beginam
That's it. Producer Pusu Ahmane ne Salamatu akoyetwe nkomo. Salamatu di emfie aduanan 40 years. Oso ko new era ni bi. Wona ese adum sane ya. Wodi nsu ko hima mi anim se pan twa no fededede. Atiko na o se mam fanta no menom. Bo fanta igu mu. Wakodi contract so be kuma mi ni nyina eye. Charlie Ginjalika ebetu Charlie Bites the din. Anatomy ni nie. Ensame dia obi aja tum sansa man set me tu sa. Okay. Charlie Ginjalika. Embodi ya kakaduro ene ewo ni dia mexe ni dia alcohol dia somu te mama ene mema. To bia etwabi. Unu mpani fo so enko ho. Am I active? Am I been this row? As I did from hallelujah. And I'm more when you say hallelujah. Amen. Medas. I did this row did from and now me more. You read a coye, sans a ginger honey number 1 pa. Am I hangover? None say I come na free sir. We saw down very with the antisa. Charlie Ginjalika, a bit too. Amodia producer under hygienic condition. To be energy home, drink a sport beer. Ghana for the two apeti. Now, if any ginger, Charlie Ginger, and also the Charlie Ginger, and the ding. So pretty woman, market baby at two apeti. But also anatomy ni. You want a bottle, you want a sachet. Then you cry now, and the occasion be a combination in here. I remember I could do something there. It is new era for you, Munchabuati. Then would make some hopa. A coy papa make a form new era for soft bunny, Margin, and you bring some so pow. But when I could buati, the money alcoholic touch. Taste make a difference. Quality air assured. The funny saying, Charlie Bites, and the ding. One now producer to a petty Camps multi beverages among Nahis of Ewiase drums here. You do to Empress 0246 955 678 0246 955 678 Donima Steel Complex. In Fiadino, Mobojmaipa. Mabojuma, Obia Jonatum, Nyoma Hudugo, Inchanse de Bodaso, Calabia, Biwa Hop, Yopedico, Jico Bremai, Nina, a Donima, Honor, say, Oko. Then what save you, Peso Bosso? About the more professionals, I bet you not down home. Bosso say, I bet you say, estimate your demand, among designs, a hood, and Cassan Beijing, a bit much so dear. The Monson Bossu, you want maybe now, I want to teach ma, Mobano be CC and come. To be a modern Tomican called Donima Steel. Now, Amun CC woman. Pacho na dowe NMK e boso pan enkwa size bia bi ho everyone equals 6 Doni makura na mkoto da ode rebu Yesu asenium no kama e boso pan unsa enkwa sanity e pacho one more automatic garage door na fi roller gate system ma warehouse any showroom no babia Doni Steel Complex wamu ewo asaf wife ben GRA office what numbers ni 0244 126 625 0244 126 625 and 0544 321150 0544 321150 and more say dear himpa obi ajatumo a food lover special fragrant rice and mu we dear koye mu bi o sa tre ma de gunzu mu a e cha gari na tuaye ma na we dear e kwa den say ye wo tujimi ye wo hwan edozo no de make come from a food lover special fragrant rice de ni bia ye bia ohia mu bia no ohia food lover special fragrant rice long grain perfume obi ari jihun kwa na mpani nyina diko juma refacho system na Philippa salamatu baba mumfa salamatu o studio hanka me bomodia e fra adom no mani sane mami di nkomo na mbusa ne nsamba ko minmi nsa se ofri nyame na se ofri bonsam satan Lucifer oje fanta no mi center Spanish garlic mixture capsules no so anatomy ni nie unasa tata wa ekesa broso hypertension teto gastric ulcer ana honomisa kuchi unfa ohramu a na dem tuntum nyina wu obi ohramu na dem tuntum nyina wu raina tu unhu bi da hon ba chode unhu bi da wo fa dem hu bi se ohram se pe na dem hon kura nyina pe bi afa na nte freb dwane gidi na se na num che dragon ohram se pe dem so here insecticide bia Bafwad, adai. Yeah, some more. Baba,
So Makala Zakoroba. Bravo. To be any Johnny German account, come you know, come with a question who are different to be an unknown encounter. And I mean, yeah, that's okay. So only for the teen and any news when you do. But said then, baby, already. I'm up for you, and we can't get you, and we can't get you. Oh, Ramona, they want to do it. Thanks, I got there is a century different. And you know, Spanish garlic mixture and a capsules. Nebitimo Boawo, Ubianko Jibiwati, and a Johnson Tentem arthritis, menstrual pain, and Monumbi. And I Spanish ginkgo capsules, and also Emma Okadio Yejma, Suzuka Makama, ask my for Munina Mokahubi, and I'll bring air sharp, and I want to so introduced. A patch they come for Spanish garlic mission capsules, and I ginkgo capsules, and Amawo Spanish ginkgo capsules, Eco Yepa, a patch of Omaniaco PFA, and I Colinac, Danny Herba, Fredimens, Misty, Habmay, and I Nisi, Baseline, KNG, or Sabakabi, to do it through M 0266 114111, 0266 114111. Salama to Aba. Salama to Abana, producer. Salama to my. Salama to my. And the money push of money so for singing come away. The first of Prince Ning come. So Prince no wine. But you so funky to any. Ah, na so for pain the ball by another kitwana. So for kitwana. Kitwana this judgment. And the branch back where one from one and not one. Na so pain what? Menya sure say what because yenten and come. Asem say buy ache mo na mane. Menya sure di menya sure so ma bona mane a. Me nko kwasi buafo san se sofo nyama salama to yen san kanu. Buafo. Kwame. Metio. Ya chetifo. On said the bia me kan. Bia me kan. Say you will nyame nkrofo watase to. No doubt. Me gidi say a train for Ukraine asase so anka nyame wase ndadada. But you fake ones. Almost all the nyame sunsum na ye adwuma but adan nyame beba no betrew say me honhom me ka de asem na kirew. Ghana asase ye tisi. Eni Ewiase mu ewe. Adan nyame besi from say kukuro bisu be hu sebe asofo binumu ai ye gi wo mu di wo Ghana asase so Ewiase ye nim se wo mu de e bi e bo mu di anu anu no bum se sofo power ne to saa bi bo wura window ma pia bonten ne bia ye ne ye se de ye nya hwe ne bia ne nyame adom ye kwamu ma dia enhu Ewiase se Nyankopɔn ebusa Samuel bibi Samuel ka bibi kire Hampa Bible no wura fi kakra ene se ebra so edim 7 kwa asem no ana Samuel koe no se ede no waye na ede no waye ana so se bra wo cheye no na edom no so bo ahwete no me ye se me am ehyem ho no maye no so tie sena forebo me wura fi quotation no ana obisa ne se odifo eto nchen no no ka kire ne se odifo te nchen na pe quotation ana ka kire ne se se nipa bi ye nipa bi bone a se be fa se kwa me wutuem ma ye omfom so se dan kra ye di Nyankompɔn din be pa chewa ma se nipa no na se obi fum Nyankompɔn a wana be pa chewa ma se nipa no Ewiase etisi na kwa me aye hu se men kasa asofo no ye wo papa wom but se Ewiase na koduru ba bi bonsam ni ate enti se bi obi okra bosomanka wono anka so e komfo patu a obonwem a bosom no de ye adwuma no asakra ne ho sei na nya asem ne yenka anka Ghana ase wo sofo be ma bi ware komfo ba Uwia no aba ka chem se me kwa asore na se me ko bia ba ka chem se esum ni han ni twaka timi me ko tena bia ba de abi maye bone wo yire ye komfo akwasi ma fo enti ka kanti edi kubo som no de aba no so se ya pa suma no besane eni so sane a na se
eba na ni so a na wode na ekọ ba se oba be ware me enti opese me hunu bibia mu ansa na ohun se madwene sipi no ba ya me ho ade a wa ye me ho ade no enti oka kire me se ha ya abeduru no etia mframa ena wono wakwa akotuo na wone suma no wotu no one ne kasa so wode ne ba ba ya asore enti odu asonde mu ha wosese ne din eye mark enti wo mu nyina anim se bofo mark ena wode ye adwuma enti ha waba no afia so se obeye bosom no na mamre enti na mamre ne se wodi knaman enti knaman edaka no boot bosom no so edaka no boot enti omo baba beyi na wabeduru ha no nani ani no hoso enti wo ka kire me se yetwa knaman no edi gubosom no ode aba no so se ya pa suma no besane enti so sane a na se eba na ni so a na wode na ekọ badwamu a me nso ne nsa na me kan kire suma ne se wakoa ya asore e wokumase enti mfa no nkọ badwam enti sa members ni bi huna nanim ebegu ase se me kasa na me so ne nsa obedi machi abetena ba bia me wa eho eye kokuwam ba akono no to so biem suma no osane a na nsakura na onkoye enti no menye tuo sa afi ni nkunman kwan ene krama anam me de mana wodia eno so ba akon mienu no to so biem onom nsa kreti dukura wo benom enti se onom nsa ne sa menka nche ne se na wo kwa emfa ensa no enya wa me pe me bonu nyina agiremo wo yosofo bia okwaje sumaya na efe na tiamframa na ofe na obofo mike isane sa age se ye kum krama de ka toza fi manidi ansa na hoto no kwame tiwa utie we sei imagine say nipa we sei ofre no se nyame nipa enti ono wode okwan bonsam jem ni fe ni chi ni fe na ni busa se yen ka sa sori okoni oran eye suma na chance odabi ne mo ye busa se osofo ko ji suma ko ti asori na ukọ aso ne bia osum den osum bosom sanity osum bosom bosom na osum enti say asofo no timidi krama nam no kwaje atiamframa no de be asori no send this your friend Michael ebusiafo mesemo he Ewiase ba bia se wiase ne korbonsam na ni ati abofo Michael bonsam na ni ati ya na yenim say ye mpanyimfo asofo ni bi nim say de bonsam we so stupid say de bre o ko jira to akofa ba me bonsam ada masa woni yankopon neti o yo bofo how many years na bonsam anya e wasasi so nyansa be na ono wonim awu fi say sabi wakonya adom kakra bi Fia kitwa bi Victoria ya ohwe Middle East Lebanon nemo adu Beirut for him nemo enti eni o kwa asori a kwa mese usuru asori be na wokọ deliverance ya yesi e bowi ho na e bo say deliverance no sofo na wo trene nsa ato so kura se obom pen e de na sofo na nkase wo de hye omu hwe Yesu Kristo kura mpo beka ya nti na meka cha amanfo say nya sebe obi obo nyankunpo di endi bible kura ka nyom mo se me say rade na me control me o ka say Yesu Kristo Peter eni po mo e bra adom ne ba mo so mo ye adwuma na onu anti boko de waya bibia boko he o se ne sport de fan Salifu me de Ibrahim hwe wonim say na me spirit Ibrahim hwe ebra pa onom ani Peter no de nyame sunsum yi adwuma no Bible say ya na etie bi obi nim say bi ni Bible ada bi nyame be kan be gina say preach no bi me po betutu hwe Bible say owura bi to say na de Peter no ye no ne po ehwefo ne e ne fe into otamusika you so D40 asemboa otamusika no de koma D40 say monye na mo mam say to me ni bi ho na Peter tia no so wo no sika ni nyina onyira Oluza nsa nka so foforo nsa nka no come o kai say Bible na mu Bible say akwabi na wode wonam sunsu bone so e hye nkom e de to na busuafo so ne namfo so mo di yie nse ne sunsu bone e de jiska peska e bra wo hu Peter no no sunsu bone no Tuzubone no ohu Peter no wotimi onu ankasa ebia na ka che we no ni nyame nkrofo no o me nyankopɔ adwuma no
sunsun ni mpo ɔno hu yɛn so na onim asɔfo mpanyimfo a wɔn mo na esi wɔn kuta bible na wɔn ahu na wɔn no yɛ si esuafo na bo ɛnyɛ sɛbi obi a garlic white ɛbɔ no kɔn mu nyinaa na yɛ sɔfo nyɛ de okuta bible nyinaa na yɛ sɔfo documents and levies ma UK yɛ mo ado ɛnyɛ de wɔhyɛ nkɔm nyinaa na yɛ sɔfo na wo obi maame a wɔte ozem ɔn ya na me pembe se me odi for abɛhyɛ maame nkɔm sɛ maame yɛ bɛyifo no yɛn sanka salama to sɔfo mɛtam kotokuro brantan na de aba ofie dabi nyɛ sa abanu bedi nyɛ sa na budie bɛ na sin sɛ ɔbɔ obi maame bɛyi awɔ no na ma bɔnten dabi wo grasi ga mo wɔdi manyi sika ne mfiri mi sɛ ma manyansa kwame awudie bɛ na sin sɛ wobɛbɔ obi maame bɛyi na maame na aduane kora wɔtɔn sɛ bi yɛntɔ bio maame wɔtɔ bibi a yɛntɔ awudie bɛ na wɔkuna wie wɔkunu susu nti wɔn mɛkyerɛm wɔn na mɛkyerɛm ọtọ aduane a yɛntɔ ma kɔ tiɛ sɛ ahohom adom ma ne sika emotionally wɔkunu no wɔnam hɔ nom ɔnkwa me yɛsrɛ adiifoɔ no bi nom menka sɛ obiaa bi a obi ɛkum ba yi a ɛnkyerɛ sɛ bi yɛnyɛ no korɛ ebi deɛ ɛgya ni but asɔfoɔ paa no meme deɛ ne sɛ me problem ne sɛ kwame Peter ɛne Yesu Kristo asuafoɔ nam a ɔmokɔhu ɛdɔm no yɛfi teatea no ne firi nipa no mu wowɔ tumi a sɛ adane bo sɛ emergency o sɛdeɛ na ɔso yɛ o yɛ na nkɔbɔ no ofie ɔno ana de mirika ɛbɛka n'anum asa na biribi bɛsi ɛwɔ fie hɔ na ɔno ankasa bi na woteto na wohyɛ nkɔm bi ɛtete TV so radio so na wohyɛ nkɔm gu hɔ saa ɛna because woka ade obi anti meyi ano nkora na tie nyina ma ko sisan meka salama to ensanka no so fo ensanka no nkɔmhyɛfo no ɔhyɛ no adom bia ni baabi a sunsumbɔne na oyi so ɔpamfa me nkɔ baabi ɔbɛkɔ ɔtwi sunsumbɔne wo na hu hwɛkai yɛfɛ na dom yame honhom no mfanta yame honhom no mfanta ɛba ɔsɛ ma mfanta ɔpoa ne kɔdɔ ɔboa ne kɔdɔ fanta yame honhom ɛnɛ ha adwe no mɛsrɛ sɛ ɔpanyin a wɔda asɔre no sɛ obɛsrɛ no ɔnhwɛ nkora no yie na sɛbe wonim sɛ ɔkɔ asɔre akɔ ama panyimfo asɔfo mpanyimfo no ankasa ha adwe no nkora no ɛwɔ nkyɛnkyɛn no ɔm ne ha adwe no nti sɛ nti wonim sɛ disɛsɛ asɔfo no bɛkura ebi kora ba radio so sɛ ɛba ne sɛ international na wo abrɔkyire no apɛ sɛ me sɔfo me na ɔdi nkɔmmɔ wano a number na medi ka bɔ 0244 no deɛ wofra me nkora ne bɛfa na mmom deɛ wopɛ sɛ mea me number me deɛ no ɛwɔ sapo deɛ no wabɔɔ no ne deɛ no sɛ si akora no so akora no bɛfra ka tiɛbɛserɛ yɛdifoɔ no monni hɔ a yɛni hɔ sɛ nyame difoɔ papa bi nni Ghana asase so anka mana sɛi but fake ones no aba bɛhyɛ m bebree yɛserɛ mo keka abusua ti bom na mototo abusua ntam na maame ne ɛna agya ne anyɛ fine woyɛ nyame dwuma no medase Charles Kwasi Charles difoɔ ba nyinaa hyɛ nkɔm adeɛ ɛyɛ wohwɛ fi Israel papa bi ɛde Ghana yɛbɛhyɛ nkɔm afa ho na bia obi awu bayifoɔ ana obi aku obi ana obi ayɛ obi ɛyɛ sina medus Yara na ɔsi ɛdɛn. Wo de mmemu akɔ new era na adom aka wo. Na ba fie na mdago no so na mehu ade kro. Agora mu akɔ aba. Agora na mpom. Kumase bɔ no bi ɔsɛ nya kra ɛda nyango. Ɛda nyamiase. Die di kan ho. Onyame adehye ebi ho. Omu hunu nyama. Enyama so hu wo mo. Enti sɛ okɔ asɔre a asɔre ndie Bible say we nipa duane Yankopɔn asɔre dan de obɛsɛ no so bɛsɛ obi eti hɔ ne yɛhyia dan asɔre da bitu akɔdwen so agu but wo nipa dua no ane oyɛ onyame asɔre dan eti ebiem so wokɔ hɔ no mu a yɛkɔka nyame asɛm a wotie bi tie a wokɔtie no ɛsɛ fate sa wɔ abrabɔ ne nya lade asesa ɛfoɔ ne nkɔto sɔfo no wɔgyina hɔ no so oye nipa sɔfo bi nipa sɔfo ye nipa sɔfo bi no ɔsɔ wɔ oba mɛsa yare de ha ofa bra akyikyɛ yare ho yare ɔno mu kɔ sɔfo no kɔ kan no yare akyikyɛ yare ɔno yare akyikyɛ yare wo ɔso ba ɔsɛ mɛsa akyikyɛ yare oye nipa etu wo de na wo bɛkɔ wo ba kɔ tie no ade wa kɔ tie ya asɛm papa no afa no de afiri no ana yɛ de bi na bɛkɔ aso de me bɛka preacher bɛyɛ wo de de bo bɛkɔ preacher woni mpa na etwa ebi abɛka sɔfo ni o de wasɛm de mia na woni mpa na wodi matam but nei ebi kɔ onim ojia o bɛ na asɛm no asɛm na de aba bɛhyia sanity eti o kɔtra so de mu a enyo wadwi sɛ kɔtra ne ha ɔmo mo no nya na ɛkɔ heaven no so mo kɔ hiu
There be you. As some now cannot quit here, Papa woman no afa. On better about Quasalia, preaching not in radio. Simple. Then me catching you say, you know, can you say, whom we and a no say Adum and a diambano, a diaquano. Let me say, sending their banu, opening in now, obey from swap. If you want no more, can be a becan free me or no bit of buntum with their cancer. Obetimiaka, and home mess when I be serious, home Nasani, I be serious so, Cassa. Home Master be serious. If you are in be serious, no, I go from the Fanta, what gentlemen, oh, let me get on sanity. Sanity, oh, went to my castle. Fanta, what general or what if Fanta, not one use on them. I don't have petition. I was a petition there, money. Some for contracts, man, on a bit me. Very good, Kumami. Very good. It's in your boy, or bet back at your as I come. I'll come at the Nyansa, someone is about 5 minutes. I took what that I saw the Nyansa and the issue. 5 minutes, soon I bet Tiaco, but when I saw for Nyansa be at the issue. It is someone bet member, no Beccacho, so I bay for so bay and away Fanta, Naquajanum, never to Jacob Fanta to no so open as already Fantanum. One will say the Boba could be out, Yamaho, none of Codo. Oh, Boba was by day. Cramming, very cramming. A jump from a suburb of Jabba, or very cramming, but from one in a cramming and told happening. And so bad time, Craman and Kruman and you. My baby will say, Unya Craman, not the Akika, no, at the pa. 80 and the pun would be my yen in the hot. My Craman, dear, wouldn't Kruman. What does it? Depend me in the hot. Susan, but the man now. It has more crying. Oh, there's a creative problem. Abato Bishan. And then on met him. I suffocate and praise on met him. Salamatu, Unsumra, what creative problem. Abato Ediama womb. And the chrome was a Sabia Cosebian, because we be by 4. Lipano, Anna, I said the H. I war. And I say Ali Abbey, Obo no be Johnny. Now, so said the panel to one is a woman, Mr. Bay, you can be a bayer. Well, be an engineer. We are by what in a heading. Bay a year. Is it your who is that? A by year. Is it your who? I'll profit because of me a bay for us a bay for conference. Nagana. I'll profit because of me a bay for no yanam in them cap from near a bay for. Ghana was be a bay for a bullish at the time. Everybody born on the bound by. Everybody the Bobu sound by. Get in the bay, you know the Shumska. We want to or Shumska, what the bag is sent to come a cania, or the bag is sent to come home, what the cook a drum, or Drummond or Bobo and Toma or the same. But no more kinds can we, no prune. We have one of the good or Buffalo Sky Muma. Omotina, and become Basso Club at a pa. No one again. Oba edu kwese na ye bana se homunya sikane eba asa ajoba ata ogoro beye ebeye hifa beye yadipa eba hifa yi beye yadipa ebeye na ya sano ebi de ya sano there is do osi ogoro asha see stories oh no wa beye yadipa so say ye ti kloma sen ye mu beye amani be maye beye amabi ebi akosoro very good. I said, so no. What I say, Penny can be. What's your brand here? Odi or one did pesca. Over Fossa pesca, a do maybe another discussion so aircon at the pound wedding. I'll go there. Okay, what's he saying? Yemi guys, Mammy, so I see your bay now in your bay phone. And just also Raj Kings, the beer no go to teachers. Oh, my pump, the size I drink him. So I say, and this also so by 49. What by 49? Gonna castle by for so bibia, or Johnny and Yanchi, and new income, but we shall cut him poor. We know Sophie. No, or to be by Yaman. Was your credit by 4. Also for you, any tribute. You know the trouble to be. You know the O continue by Yama, this is a control of in the name of Jesus, in the name of Jesus. The neighbor son and Sawi say at a tech. At the Sawi, at a tech. Because of the 2 yellow.
sɛ una isu ka kram komuni kasa no ofiri echiro bae etina ere nti ogoro sɛ onye ndan onta so oh mami hwɛ wogigi bodamia ba ano wogigi bodamia bo aba eni bobo ba yina wunya baifu a enso no so yamma bi twema yom de wodi bako ba bi baka sɛ ba yina mami hetu nsuma de ma wo boa so nya baifu a wo wogigi no baifu a ɛsɛ wa wunya ba ya ɛsɛ no so ha ho obi go for baby ogo for baby okọ mo to kete oba ne bayifo what say oba we bayifo we use condom oba ye ne pai nkume wo buru na oba ba se me bayifo no jira he o ta se no jira he oh to oni no jira wo buru na mo yes o jana na so oba se me bayifo we baye kwakaro do am kwakaro bo ho ban mati ogoro o ja se eti baye na amofo kan maame nipa no beka o ko so ne so a onya anu ye bi ama o ko fe na yefia onya anu bi but obeka no abese wo de yen se do bobo mpa ye se enye no kura onya me ma baye betu da bo ba ho ban titi ya puso ahoma salama to kalim yen sanka no so prince yen sanka kraman nam ai diawo ai konkruma hwan ene deben ene fanta no de abosu as diawo ko ebonya ka be diawo ko se otwabi oni mo twa agora me dase nyamisha asofo Joshua Bonds so ja se ene ma me nyire ho agora me dase enyu ho Joshua no akwa what yen some di yes new era sorry na be kopie mu osofo de eka no okasa o ma kan yetwa mu fe de na ba ko e fe ne salama to di mfie aduanan na mami obo ne baye Ewiase nyame honhom ohia fanta no me mfa mpata no na wanku mami kontoje safo na bo beye na se salamat na bo beye no aye salamat na ko na honhom ka no na se mami eye bayifuo asore de mo na sofo no se so no so eka bi sofo prince eka se mami bayifuo no e pa acho se asem nte sa Ewiase wona e ko akire mu a waka rahina to better de dance because salamat no chance o kwa so no bi akom honhom awura ne mu sa ana e bone dam salamat no yeah ya kom me ka kire ese fe na dom ye honhom awura de nyankopon pa ma men command spirit na mpin asisi na me ka na ma so ne ndi salamat de honhom enfini mumra onu ankasa die ebo ma mi be yi no me ka sa ne ndi na ho be bi ofri ana enye nsa mum me penisa me penisa pa na akom na efa no efa salamatu yeah sa aba na sa spirit na ba ne ye tsemame bra betna machine china so twa no sa on kasa o kontonchi merci akomo fa no santie nya ho o de opa men twe ho ma twe ho no na ye bra me bompa time ku ati salamatu mu ma ne mra me kasa ne ndi ade me de ne ya madwuma o ma fa na me de ba ba adwuma ne ho ne me ho wa kotna bosomo so pan eti na me bo ne dam no akotna bosomo so akoye den o oni ne kuru bodua na dia ni nya na no fishe no ye represi no tumi ko toilet no pia toilet no bia so ni phone na ondum na menya feedback ku ma so ma ba na ne ye fu ye ne ya no ase conference so beti ma hwe ya Joshua bi oti o kasa enti akotna bosomo se bosomo sai akodi 1 year enti o ma initiate no e na spirit ya kom na efa no nya adom na o mkana na adom ba so a sa na adom ye o me de minim se mbusa ya kom na efa nti we se ni mo ahwe boboda mo we oba wa nya ko bobo be akrobati asifio fo na bobo mu na mo fio na abayi da pusu ahoma salamatu ye nsankan oti ye nkan o modi afresa na made frɛ no why enti no we kura no asa sofo no no akopɛ no ho asem no ho be for sa asem we mu nko amfa no ho amfa for mu nko no kura no ho amba asem we mu but o person nko no so gidi nkeke what you say no no be for mu nti we no eye dam complete do be akra be hu no ti so for eye komo se dam wo mo mfa ne mra that's all o be dia oh so about some say be yanso ye oba na etu sa spirit na free so okay nti no aya wo de no nti de mama abumfu no anyo no ahohom na betre ne mu a ahohom de beso ogu wani ma se nti sa wo de ne bone beche na na ba na etu sa ahohom na free ne mu no ni do nyam fanche o kene mu mfanche no se pa do nyam fanche nti krom hofo na o mu tie no nti ase se wo nya beyifo minim se wo tie program e o mu nyina tie wo nya me tie mu we ni we beyifo aminim
onye be for maame oba no obodamba nti se wa bepe bia so ensa na afade anya sa obo hunu no na cross kan mu no be ba so enko ebe yie ti ko don chi ho asama no Matters of Joshua ebi no be here number 42 dwa ansa na yakopatu no so me no man is 020 42 30 009 020 42 30 009 0540 44 70 00 0540 44 70 00 Achina emergency no any council den I agronim kra bamodia dwaje okra nkwa ewo Osofu Joshua asoye atwema twede Joshua Junction Osofu nyankoye de party beto aso ne mo ntom rika me Dr. Mensa asoye enkodi nkomo simadu mi by the party na to aso eno so de echekuri tikosete Ewiase Mu Nsem live ewo Pimsan TV na Sameng TV oko YouTube and Nhyira TV Facebook and Nhyira 104.5 FM and Ewiase Mu Nsem me nyina my sister Vida Asante and birthday to my happy birthday. How old are you now? Abanika se mo akwaba na umpom ti say Radi Abdum nani na why otu say ajamansu We'll be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another venue for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. We'll be live on air and on Facebook at Love 99.5. Na yare ne coming to film ni aya hu yare kra bofo ni ya omuhu ana mo yesa me Africa na me ba Ghana ti me ba yeso be hu prophet ba na so o ma me ro ma yare ni nyina koi na me yesa me sa koye adwuma me hu pofuma na se yare ni sa e ba be bo me na me ba ye ti me ba ye no na otwe ba ko pepe duro de ma me che se sugar ane it is a stroke me yare na ko do bebre me kono ma aduro na otwe pepe me ba na che se atiko from cry che se nwa bro adwene nti ase so a che se me hu dia me nka na me hu dia me nti prophet there so tenen ka ba bia wo bia tutumika na bra na so ye na ogere fa hu dia be yo dia ba first na me do to your friend says eduro no so no se me ma obere se ebre ni du abla no kre but wo kwa na we ye se na yale for pe no na akwate da se wo ye nti na ma yale ni se ne na esiti na ase ntunwie na ese etu ase but ono so kwa no wo se so de ko chinchini kakra me ko chinchini mi sa ko ba vi card kra de bu base system kra me sa ko din number bi bebre me yi so sia dia dance still yale na anko nti wo ba ye no 1 week ni no na wo twe pepe wo ba ye ma shada ma wasan ba be check your pressure na diabetes bi wa last day de ma won na de no hu difference bebre so ati bebre nti then na wo ka kire mo diabetes pressure then na wo ka kire wo de me ka kire me mo diabetes no pressure say so mo te prophet of 6 minutes and can o mo tutum di kan 10 no mra na so ye na o je ne fa hu de be yo mo dia yo we dia etie from asumu a madam ase which way dia dance and am say Martin dia de na me frɛ me machiri batewia na tewia bae na dia asam no to animu ye kan asam no kan o ka kyerɛ me sɛ one de ne na ehunhum asem je se we mu kan ni so no no aka hunhum afen so no munsuo o na yi ne ba ɛyɛ sɛ akomo no o twa ne ho saa no maso mu ti da na me ofie ne o twa ne ho na me nima de kora ɛyɛ no na mko frɛ gewe na me sɛ rahina so ne ne kwa asɔre de o ye de menti ase na o sɛ ya adom na ɛfa no na me sɛ saa ɛne nti wo ba na rahina ne ye ne nsase busa ne sɛ ɛdeɛ ne wo pɛ ne wo so obenum nsuo wan ko de ne nsane kyerɛ na geyi ko nsuo mi no bre no o de ya me store na nim no de ahwe wo pan no agiko na chi no sande nsuo na ahwe wo pan na kukuru no fom brim nam sɛ na rahina de asɛm ni o sɛ ya adom no na ɛyɛ ne saa tina ni so tina nam sɛ na salade asɛm ni o sɛ adom ne simi nya amale ton na ni ntina ɛyɛ me saa no nti adom ne kana timi de ne firi dom to de na ba fie
obetwa no ho saa ne omo ho no ene nipa ba miensa se nan obi nyina aba ho a ombetwa omo ho saa na omukọ ombetwa omo ho saa na omukọ nti ge we ne ka asem ne kira me se da bi Nhyira FM ha de medi kan ba ha benya mayalesa omo ye ba bu nhwehwemu nti me ba sem ye bayifo a omo nka sem ye bayifo nso na me ba ne gu ne sofo gu mani mase a omo hu no omo nka na me hu nsane na mani mu gu ase wa manfurum eni nti na me de baaye yo ne nyina aye bayo sun ma de kro jimbe dago no so no ama okan wakasa wanu asi ti kwame gongo ne be dago no so ibusa akosa no ya no wate that's mete me ba sisi ya ba sore sabaro da kan le sore na ko jora kwa da kore kayu de biel manene de shida ba kulen ni ke fiti ishe mi yono wana kwa we baba sanga we wana to wana do gata serena sile na isoba medase akwasi buafo mansan buafo nyankopon sha se udia na ko technical fo no ho ate medase enum sama akwaba eje afina medago no so wo ibusa akosa no ya no wate yo asem si da ben so fo ne de si ba bosumi mienu ni bosumi mienu ah na me ndi so fo unim no so fo no oba me ba ne ho ati wonye menye obi a so fo unim se wona gina we ah me hu na me hu wako na so ida me nko bi da nko na so da wana ko aso ni bie abaya we ko bi na me ba ne ko bi na ga ba ko so wase ono so abaya de he ma me yoti we odi ane no me pa cho one mi ye fi one ye nimhwe ye fi ni ye so ye fi ni yo na huni baba ne ko aso ni bi me ba no anda ko bi awo he me ba me ona na me na me de na sama ba ha no one ne ko aso le ni bi enti uba ne ko aso be ka cho sofo ne se wuye bayifo me ba no abo me ba ye ni bi na sofo no so se me nana ne ba ye ba obandi kan bo be yanso wo ko aso no da bi oni kan mo me ba ye ko asafo no no wo be ka sa asem wu amate ko sambusa na se mi hu omo me ba ye da ko pem se o ko asore ni mu no obana bo ye ni bi na me busa o se o ko asore na so no bo ye na so bo be yanso ko asore o ko obo me ba ye na san o ko asore na san o be bo me ba ye no o se mo na ka kire no me ba na so we be ifo se me o se ne honhom no da ye ka asem no o se honhom ne ba o ya ade a o wi age so mo ne ka kire no o man ka kire no woni ma de ko honhom ba asore dem ho me eni de mentimi ne se nka busa nipa no ni hani abusa ne kosa una se nka busa no honhom sane wa asore dem ho honhom metimi sane wo dwom no de aba fie no be twa o ka se wo ye baifo yi a mo ka se honhom sane ye no ne asore dem ho na se fie efie kura timi sane ma ne ka sa asem no asane impression efie de bebre esane bebre ana wo ho na ga honhom ban minim otimi twa no saa anya akom na ya ka no minim be 4 years no ko wow bar no my sister ba na mo na kwa dago no so bi ko na yakom mentimi ni nyina mo nya ho adwuma wose nyame na afre no ono wose nyame na afre no okwa so ne yakobon frɛ na so frɛ na so okwa asɔre no
oso kwa so na nyame frɛ no so ama asafo mani bi etimi ba fie on so mo so me ba ne twa ne wono so so twa mu bi me ba ne twa ne wono so twa mu sane on kasa na so twa no twa ne ho saa je se so no mu ane we mu mo yere no na de honhom no honhom ka on kasa o eseyin de ana obonam 11 ba twa da bi oye fumigation wusie kumu fumigation onye bi wudi wani ehun so onyo onye bi nam nan je mo hom tie o oye oba o oye oba odi mfie sai oko 40 years na se ma bi ye ane die ma bi tayo tramo ye kura na bi ye bi ndi onye fumigation woni fumigation wusie oye onu mi ye Offending pa so ye bay for we come craba or demi bay or just staff in the room and no kwa no me adie ye me die jam kwala brim ketsuwa me phone ku me ma me baby ara me ma me wotan when you not say wo beje me ba wo de chewonum ade tira me aka sama fon chemenu akwase me yem 9 months no wo ba no hwe me aka sana ma pe menu fife ma hwa akwala no wo ba begina we me penen alada susu no kitam ne o ye de sen wo de asu never osuso e peifua yen konsia no so so e peifua wakasa oba no ese wasere wosunsun kra na kasa ne ba no wabone da me semen peni osema peni obakumi adechi obakumi ma me account na me semen peni oso obakumi ma me account na kasa ne ba no jehan wabone da wosunsun ni baje kano so ti masama na kan ye bebi oje edwuma ye waji edwuma wosunsun odala pa hanu ni budget krojo wajina jumo susum so sene mama ya on mama no ta house no wantie baifuwa so say oba so way onakasa bako loba oba to ni pa no oba ko me onto me o me so ade na me fi bae onto me na odime sie ni ame oboa eso otumi afifie ho otumi afifie ho say empa na me ni kunda so mama me ndesu bio bisano adi prakoda kotompa na so no okay yinfe so na nakasaba na ogwor wosusum no jano ne bana wasene mbamba manyina oja ho so we jawo na ihe pokoso no akaka ina de ne kuno so ye baifua so ye baifua okwazie o baifua do na che no o ebe esa wasa akwa no jina wano wasende bano jina wana pa so payfa wasende bano jina wana kasa wari wosusum so no so tema sama so na kasa ne ban so tema sama so jake so wujame unyo babia wani wasa asasi suda so wujame waka so bana oyi waka so mami no oyi asasi jake so wujame a jake unyo babia wani wasa asasi suda wujam mama no wari wosunsun mama me matendo to obade makaka for bia owalo bato bana ni sama bana kwa medie neba me adeno kom na me sakitsuwe bi nemisa enemisa kura nemisa eso osunu ni dia ne me de na enyini pa samse me de tan so a onto me so baifua mempa me dia no asotene ne dia no so sa brocha ne wato no abota ne wato watie abota no komi kuraba no watie obaba mi bana tenasia me se mempene odi batare do spelele abrochire baifua sada you ba me so akra da the PS wo so want to so tete me ba so se baifua nsu ho ya fanka dane ya ho me jama jame fruit asum sa me ye baifua wo ba ni jar wo susum Munya Christoni, we are baifua kurase beda abo na di boda no maame awo ani akra me se me hwe o maame minim de yakoso tanoso wo me firi tanoso me ni akore ni nyina tanoso ni o maame nyina hwan ye wo me ba ya ne na wo hwe pepepe me ba ya mbedu no nwotwe anadwo no nwotwe ye de amane abo me ye se wona na di boda wa ye joda no anadwo no nwotwe
da makra me se wa maame awo yesi na anopa be no nkono akwara na pie woni amba ante be fe baasi no so ye fantini woni wo papa nua de Paul no na woni aha ne da ye ntam ho ana wode baasi ani akwasi no ye nyina ya ba begu da ba komu ana baasi ne kuro no akwasi Paul no akwahine pono no ama akwasi yiri no ma wo kuro no wode mena na neko enti ba bia bo ya akwasi baasi no de menana di boda adwo di boda no wode na kwahia no ba bia wode na kwahia no won fa ne mira mentam se me shane nansa wone Paul no ani akwasi no si amfamna na mra me dia ani akosua no ma ya ho adwuma ya furu ba ho no ya nyina bewu kwasi ne bewu Paul ne bewu baasi nso bewu de me na akwahia mu na watch me son me wura me nana wa mami wo na wo twini me wura godale wura na chiri kwa bia godanu wa na faso de baasi ne ba bia wa ba de me nana de boda no wono me nana de boda ba bia wo baasi do wono mom fane baasi fane premio wa fala mramia podo wa kwa pa me nana baasi ne so be man famina na mlemia mo hunto mo da ana mo sunti na baasi wa ba kura mo wa ana mo hunti wo podo no sanya wanka baasi ni ko ni mo tana so ho wo hunti ana baasi no do ba ya baasi di mina na dwane na wo twimi ensa na bai adan sane fu biba sane fu biba adan wo pase adebe na kwada de ba kwa na ra kwa kwhyewa wo paso ade ne ba wo paso ade ne ba hase ade sai ye fu biba adwane sa ye fu biba adwane sa ye fu biba adwane sa no abekura na sa wo no ko kuro mu ya no fu biba da ade ne ko wo fu biba da ade ko hase ade sai wo fa me na me ya bibi sia wo ka nyame bentia wo ka wo de podre nyame bentia maka ba bia mo wo bia nyame ntia maka so fam na amra me podo hunto wo podo wo hunto ba bia wo bia wo ba hu wo furu ba horo ba sin so furu ba horo akwase so furu ba horo ma kumu nyira se ma me san kamena na di boda dia mu nyira wo bia nya ye da wo bia nya ye butiri so ba papa so mo tiri so ma papa so sani ya no wabetere kuro mu na wo kwa na do be ba da adwane kwa siasam aboa sani ya no wo ma me be ne de ne adwane sa akaba yode basie mese wo ma me na ne baby ne obi de adwane akaba yode wo ya kwa sie basi wo ya kwa sie wo ya aboa ba bia wo hye bia no wonnim nyansa adwene no tirimpo no so nim nyansa Paul ya bow ni nyansa anka be badane ya de mena na adwane be bow mania Paul si me ni ho hwe makoye preskesi abua kwa ame abefa wo Paul ya do ba ya Paul ya do kwa ya si me ni akoda nso ya tuntumo so ya kokko menena ti akoda nko wanya ho me hu no wo so da na si doctor wo ya aboa Paul akoda no ya ya wo hira ya wo ya aboa wo ni so sawo ye nipa do sa na me nana nso ye nipa wa ya boa se ma fa mo ya kanana ana ani akwasi ni baasi ma tone me nana no se ma fa me nana di boda mra me dia ani munyankwa Padro ni akwasi munyankwa ni baasi ba bia di boda hye me hye na nsa pepe wa fa mra me me de kwa me bom dua pa me bom dia se gai amma hu se wiase ye mienu sa de ni pagane wo bi ba de wo bi ba ko dware sa ma ne ye wo bi ba ko dware sa ma ko da bra ma bra no ho agora bra ma bra no ho kura nya ni adai na de wo ba ya na de wo dware akokuro ma wo kokuro ma no akofuo wo tinsul ma pampa so mo mfa me na mremio ba bia mo de me na ahyere die mo mfa me na mremio me hye mo nansa ba isi akwasi Padro mo mfa me na mremio mami onzo abre ye manzuo nom ye manzuo
Bache mamso. Bache mamso fa mami. Nesa na okola passe. Onum zu. Onso ho tete. Aya me ya. So akuma to yem. O kasa akuma to yem. Aya me ya. Me ba me na ma bre no ho apra. Mamiso. Me na ma bre me no ho apra. Sa ne ya no. Kwasia. Aya. Antwe ba sie. We abo. We twe wo no abusia fanya ya twe. Wo no abusia fanya mo ya mmoa. Ba bia wo de me na akwahia no. So wan fa me na mra me a. Wo de munyina mo ba hu se tu. Pado akwasi. Bafsi munya mo ba hunu me shamo na nsamo fa me na mera me na di boda wona ye le o mame awo na wotwe mame manizo mame jinsonom aha jinsonom ye wabre di boda na akofa asem disabreo tiswa mfa na ma munyina ba hunu sele mame ye kan woso ahye mo na nsape okwa so ne nso apakosua mo de mo ntwase na mbehu wadi mfia edumiensa meso he no nso goda mami aye mo ma waba ni o na mpodo no so ana wo ne wonu aba ana ba fa me na di boda na adwa ne koro aja na watwe miensa dwoda be na watwe miensa me hunu di akoda what report ma posifo ya de na ma posifo santa asam no santra na mo sesai a presifo ne ma ye krata se famra mo hama ye nanso akora ne ma me wo wa wo na wotwe wa wi ano aja wa wi ano me hunu ba bia wa de na fa hunu go bia so me na ba si ne de be na fa na sa ne ya no ba fi ya bo ye kwasia ba bia wo sha no ya bo ne na bu so fo nya ya ntwe ye prako ye ni me nyansa kwasia fo te samo Diboda. Ana diboda. Nemo wi ase po do diboda bai. Sanse na ase na ehu party. O diboda ekomane na e ma sumje bai. E ba cho part 2. Oh, wi ase musem so enabe. Abrante mo akwa Eja nana. Ati sen. Bako nana. Ye fra sen. Mpacha frem Sedu Isaka wo ye de ani. Pacha me kusasini. Ana wadi mfie sen. 35. That's ramete. Wo yire. Me pacha. Wo he. Pachoni. Wa wo sen. Ma won 9. Ma se na mema sen. Ma miensa be ma baako. Yo, ukwa sorry ben. Pachon kramo. That's ramete. O ma meti ase. Mpacha. O papa nso Mpacha o mina. Enu anu mo ye sen. Me papa mam. Enum. Mo nyina. Me pacha. Mo ye sen. Enum. Yo. Nyame ayade. O ye adwuma ben. Me pacha me eku adwuma. Odo de ai. Me maja asase me dua kuku. Anyumre. Anyumre de bako. Yeti ane se. Me wa me so na ye basa da ye so basa ti ebe ya ebe bo me yale na kwa be di ma ebe bo me yale enti papa esi ya meti ho no me ntimi nhome eba na me wu ma kwa doctor ina ye hunu si de esitie o se fro say pa cho Sedu Isaka e sha se say me so na ye basa da ye sa da ye duwa me so da na me nam su duwa me so da na me chire nwene ti da ye mu na ade chia no pa na me twitwiri me se ti me to na me fi ye to an twitwiri ni ye ti me fi sa nti afie no mu no ete koye no ne ke sa wo ase edeme nti awo no mu na fi no ma hu se ma sensena titriti me na ho nti na makoma ase edan na e wo ha ne de amia makoma edan na mia wakoma me ka bibia na me home ye edan na odam no me home na me ba edan na odam no ayese ye de mia wakoma ase ye de ade mu odupa na amia makoma we de ma bi oba ntuma dwuma fe na wosuji enti me home enti wo ho na ateko e wo ho asa na asen abasa ya na be mia makoma me home na kese makoma peja ho bro ko bose na me na ye de akwa me home te wo ha na ekọ sa enti me call doctor nso so mu hunu sidie yale ne sitie na me say da bi dia duru die ma nwa na am toa Nhyira FM fo a mewu eno anti na me di edwatoa ede ba di dwatoa brain se yenkopa da ne chew asemo go si dan ne mi akoma dia yenkopa da ne chew enu wu anto ha me wu nto dem ha obi wu nto ada e kaza sana abo
Ukasa namba. Bronim kakra, bronim. Isaka. Waka chima nzumbi. Me pacho dabi. Kokoro wa odia. Me jeni ya mienche. Aye dan. Uno obi akoko ntoko afu no ho. Dabi. Na dan na fodo na yeti wakoma yi. Isaka. Me den kam hunu se firafu no mu de. Den ti na firafu no mu. Se asasu ru mi no mu enye kasakasa bia. Mi no mu ye kasakasa bia na kamadwene se bia firi ho. Asasu ru akra se wo so ko betwa me de akra ama me. Ntimi hunu nana. Ntimi hu de firi. Oso dai bi. Na eden. Me so dai na me se me nam nsuom ne dai ne basa se me kire nwene wo nsuom mi se me hunu si de dai no kra se nana. O kire nwene. Mpachan. Ansa yare no ba. Ansa na yale ne ba. Isaka wako di boni bi. Me pacho nana obi am yere wo mba timi aja asase bia kokko de bon na me kokodi nana. Ntimi ni kodi boni bia. Ono obi ku afu no ho. Ya mi ancha no. Dabi. Me no obi anko. Na edi na otimi yare wako hospital. Me pachan. Doctor diagnose so. O so hunu si de yale kwa city. Wa so na me twa hwe. Wa check your pressure. Me pachan. Bibia normal. Ni na e normal. Ni na e kama. Ni chamo bamba ya twaso. Na Isaka ya mani nzo bia no hwe na otwa hwe ha. Say ya malaria fever what running nyadua happy. Live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another venue for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. It will be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another venue for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. It will be live on air and on Facebook at Love 99. Problem me de ba akoye ebusia issue. Ti me ne ma wo fo nyina ne to na mo ba ye. Na akoye se ye na nanom bosum bi omkoje ebe si fi ache so many years. Na edi enya efi aware mom fefe so omunyo bi anwa o. Se school omunko oni okwa P5 P6 osimejai. Ti yehwe busuani mu a memi oba metimi akọ school area degree te see na problem na te bosom no ha ya che ti yete wonka no na itu anamo eba onase ti eba ye no so no e di yasem betu wani wo hwehwe mu the bible no kwafo hwehwe mu ma ye e won bia o ka kire itu anamo wo kire de o se bia ma itu anamo no nyame adom aboa ye pa cheno so sa chese ejuma me ye no enye ma ejuma no na wo ye da ejuma my real school na me se da nya ejuma permanent work in there that's a private work ni ade abrofu juma ya so juma bia me kom bia me se da nya hwe ye beta me ni sa na me ana me jai me ba ya o hwehwe mu ma me no o che me se na juma pa o se me ye ni se me ton mu anwa tin tomatoes ni sa na ma no sana me kire wo sana wo kire me me de bible akwapa no kwafo no sana me de kire se waduma ya sa wo ye no me patrai anti wa started ma started by 3 months ni na me started ye na nyame ni me ho ko adwiri me awu ma ti mada kwa ni efre me wo mo wo ho sa anti de bia prophet Joseph Mensa me ka se nipa bia wo hu adwuma unya wadwuma ese wo ya omre eyenokre anase yentro eyenokre pa medi ho adansi eyenokre asisi ano oba yemfa se 3 months mu ni a start adwuma
wo ankasa utumi do nsa si obu hu sɛ adwuma na me kyerɛ sɛ kɔkɔyɛ tɔnmu ne anwa obi a wabo degree anka ɛsɛ bi a wokɔpɛ aban office bi tena no me sɛ wo de ne yɛ mo anwa ne tin tomatoes ne nyoma ampa so pɛ sika wo yɛ no ɛyɛ ntoro na medi ana no kora na America no kora pa na woka esi madi ho adansie de me sɛsi me bo madi ho adan me ntuwa na mo a kamani na obafo dwuma mo huna ma ne saa nti sisi a wotu sɛ yɛ kasa kɔ abafo dwuma a obɛkɔ papa da bi e bon pa yɛ sɛ after 3 months ni nti no e me bɛkɔ nanim no me capital ne bɛkɔ nanim na metimi sisi a no nyanya scambo container efie ana me ton no efie yetu aso no efie ti nyame ya adom a menim sɛ nyame beto super gusuma nyanya scambo container ne adna sɛ ekokuru a na nipani na hu sɛ aha na me so me ton ma de deɛ na wo ka kyerɛ wɔn a adwuma sam wawie school o pɛ adwuma na ni etutu aka ne nsɛm obi ton ade a wɔton ano abɔka de obeye bia wo hunu ho ano deɛ na wo ka kyerɛ saa nipa no me de metu nuanom afu nyane sɛ work school na wawie na wo school kra na also otu anamo aba Prophet Joseph Mensa na ase no fa Bible no kwafo enhwehwɛ wadwuma potin anyame de hyɛ wo nsa sɛ oba asase su bɛyɛ no on kan kyerɛw na wo hyɛ ase a nkunim de bɛyɛ wo de maame we de medase problem a me de ba akoye abusua issue ti me ne ma wo fo nyina ne to na focus me ja fifi okran me hu acha mu aje na nwumre o motampe dabi na hu ba o yesan o se yon kasa hu bi o sania o yesan ne so kasa mini ni pass mesi bofu as mesi hu mas mesi we ni na me de ba won kasa be pa jo se bi aso ndam ho ne o kasa de a ne ma me we ni betima na obusa ne nsa so ndam ho ba o kasa ene de me musa he ti sa honhum sane no so ye beifo honhum no sane ye no ese ba ye ne de wadi wo ba me a kire wo mo we mu sa me nyana honhum no sane ene de ono mo te wodi nkoma a ene wo ka enye honhum mo o mo te wo se we ni betana ne nchen na o mo di nkomo ti me o ka so beifo na honhum bi nsane na honhum nsane eso da ye ka asem de wo se na honhum asane o ne ka kire wo o ka si wanim o kan ma o ka si wanim so ye beifo ane de o mi na no kan kire me no say wo se won kan but we no so waka no no ankasa ne de wo so na ka yes he ti mi papa en fa ne kran si yi o se kwa me se papa kwa me gong me se papa se obi kan wasem no an kan si wani mu a enso so osuro de ma me suro ye na me gidi ye ne say ensu no de be bo ho na anu wo se wo be kumi na eno no this omo pata na fanta no eno kora na ma mi suro obo chenche so bunkutu fremena fosoko abakutaka surutafre mehiadwo krota payede sankopedo kwasafu krom monu kwanta tikroso yankopa ho ye na gufumu so hwentia wediaba mokodwane akakadro ye tukwan akọ asampa na ye papa ibedi kan esipachireche huntado huhuhu chance danso anoma wobo chenche so bunkutu fremena fosoko apakutaka surutafre mehiadwo krota payede sankopedo kwasafu krom monu kwanta tikroso yankopa ho ye na gufumu so hwentia wediaba mokodwane akakadro pepe so imprenchire amudua so teteka so akapoliso odogono burusu kwa sanwanu krom bojawe enwansa ensute mama trimusem pawoto ase dede pa puntana na empamudwa kutupa benua krom akrasimedu bentitimai dumase fumsu benko achigina mawoto so arafia ya we ya sempa na ya kwantuo that's summit we Ewiase Mu Nsem kwantuo live on Nhyira 104.5 FM biri dia jaru mampo kontonchi aboe here kumana na wakasi bretuba kwame gonga jatani nie ene mu akwaba do ukru nie mpatwa wa ni mfie zan ko be 13 years ni mfie dumienza mu ma zan mbanan dena ye no mpatwa wa yale ya e sha zan mpatwa ne sa atie no wo se wo sonda ya no wonsuo no kunkum ndwene saa na waka kire me saa se wo sonda ya saa na ye no ente da ya de ne be sa atie no na nwumre mo ho ya aduane wo se no wakọ ha na waba wo se no hunam ye no babasa basa na ye ne se mo aka asam akire wa wo ye mu hyehye wo no saa na ye no
no one nam saa you wear duan no kura wandi ana edi ko ndanu mu a de ya ache no na yenti se obefe na okofie ya ofie na ade achi wie no wo se aba begina no mu dududu na ayete se ne na sinsin honam no sinsin na ayunu Medio. Ni na ayunu ana eyede ana ye kwana ntinantin ya ye hunu se de yare ne sitie ana naano ana yare no he na mu asan yeden ana yede ko kranik yede ko kranik no ana ye man nduro hwe na ye man nduro ana ye sen ko e fa aka ye kodu akura na akura yede ko babie wo no de wo se yen ko tena se kakra na se de se na ye ko tena wo na wodi nsu gugu na tie na ka kire me se yen sanfa ka ne sanko kranik mu ho na me sanfa ne de ko ye duru ye ne mo den na mode ana mo man mframa na nyame ya adom na eyeye ana mudi nsu osisi no so ana edo kakara awiam ho abetu mu honum na ne san sorry ne mode ana me say doctor phone say sadia ebia na enye doctor phone so mo hwekora mu hu no se de yare ne sitie enti me sere o mo mu yinu ne mfa no fa ba ebia ne nye doctor yare ne ehuhu mu yade ana yese yare baba down and one no mpacho da one and cousin doctor here one kai mo check ni moja mpacho so mo check ni moja mpacho ay ko mo ni Johnson so mo check ni pressure so bibi anye no post mortem chese yesi oda no so da bi no bi se wa gbawura no so so otina gumo so den wa kan kire mpacho o se I said de ade modu ana atena no so obi ani modu abetena no so mpacho an ukuru nkotwe manso bia na epeje no mu mpacho mene ne tie de me hu se watwe manso de ono obi akoko ntokwa mpacho de ani aboni dia ana atu na du mpacho eno de me hu se e ba won kofo obeyire ene de se min de na chintimi hu no ni on timi hu mpacho isaka akofo obeyire usuro Mati, safu Joshua ha. Abeda go no so. Ewiase mu nsem dozo pa. Efi da ko ba so ye twe nyima nam se ewiase mu se ne ze de. Ni twa che Nicola school bag. O si enko yima no. Ni nyina eye. Caveat probity enko so hene. Kabisu ma hene o chi krom ni kokobra assemblyman o konkran afa no abedu. Enya sem ketwa. Na ho for the konkran we be dey akire mo ofidie so bra o trase no ato ade ewia. Odi for Joseph Mensa ebe diagnose. Sunsumo na se hunamu obekire. Enko so mo akaba. Kwa me mejo. Ahon fe na de konkran no. Nka bo no be se na akoye. Kwa me ne nam enem koto. Bono be se na akoye. Kwa me ko a chenti me ka se me chini nkra bro no ni nyina so kofa weja nyina ho. Odoko ewo nyina mkone na mo so na mkutaka bet nyame ye bi kabu am timefokra metine gigya no ma yese de mada no be fokra de mo anyi miska me so man kan kire metine se mentua nam nka bontin so ma ya de ne ko tin kan kakra omo ka na meti bet mi mintime nka nti die za na tie obi amfa nkran jao Unso of Grandjovia. It's one fine Jovia. Nankabe out here, Somuka. Was we got that tea. I do. Come here, I'm good. That's it, Uncle Joe. You're good. Come on, tea. Media minimum. Why am I Ogoro Bogra? Yavi obi buza ze ka enga kasa na so kwakwati we China ni tata na ugasa na ti ade mo ade ayi so nko na we bia na kwa nkran o bete nkran kasa o kwa nkran na o bete nkran kasa so se na kamisia kan nyina na mi am ka me ta kwa nkran nkran mi ti ko makuma ko chen para pati ngoya yanuba babie kwa ma nkran na sanda redua
40 ghost friend nkosuo oso kongra wa anyira na obusa wa anyira kwame me ira na besmechi why say go bi akofo left kwame baby ami kwa na mi hu baby na mi jina nso so on mi ndu me jina baby ya bisa e won grab ontizo dem yan grab ontizo ma ko yan grab ontizo okay go for lift me Africa lift me so lift no yeah sa amo esa mo story be dey no ai basa be gira do na chi wo kanu Nsem some of you just why you not lifting that me di kwa Africa kusia one for you adi obia me no be say me koso na di me va fo yeah me go do ma I think enye kwan ne ka say afu oh engo for si dan enfi flati wo enye bi ne ha say de be me asa say dan yo ha me see with me ko afu won e do ba mu wura fom yi ogoro obia wadi amia be bi asa afa wadi amia ana yemi so amwa me say hu obi an san hye ne musa ne ho na nko so ka ten na hu na ere dabi awona say kasa go ayo China ni Africa trade is na no kwam kwaira ho on Africa ina onamo alankoje chema chema mami ko do so ogoro we di oboa me ka chew mbo no me nenam ngati e ta de gagra ko so nko come here ko sizi herbal center na sabre nyina dia benu nu yini nu abra ya da ko say ya me so sizi herbal center ya de bia inta ni pedie nko na mo me ka so na DCB men capsule sabedwa so me nu abema esiesio na afei ama wankasa wa ho adi won pama akosoro ni nyina ne se wunya eye sizi men capsules na me abema anu num bia se de rubber beto be men pa de tubuda sa nso na CB men capsules enso odwa so a esiesie ye nu ama no mo ankasa ma himfio oba watenka akodi akire Suzy CB women capsules na wo se wononom ebasa na sisi onsebu mu ha nyina ase betu CB malakion so etu typhoid fever ase betu sanso ana wonse ne hunam ya nyina ase betu CB malakion ana afa CB soap so odwa so a na ntema propro wankasa ugitum se uyi socks bu ane mu kankan CB soap udi besasa na ntema basa propro nyina ase etu hunam kankan nyina ase betu CB soap nya bi na fadwa na de bi esasa so echemu bi atawes no afesi zu ya ba center penin for 0247111671 0247111671 challenge Jaliko ye bon mran say ebetu obaba ma obara kasa kasa adre celebrate wo de fidie bi na wo fly wono an kasa bet yes o je so boom kasa o jiji a ono ada obanya na obo to komonta ko imadi nemu ya ba unta fidie ono so boom enti ko challenge Jaliko ebetu kama say omni Charlie Bitters e dia buy no so friend edadin na onye edadin bia e na ejai e na ehihye wo tum say na faridie dum na fiesi sane ba bia tum say bosso ensa papa odwa so ene Charlie Jaliko ana Charlie Bitters o si edadin u pe bia to ana ko ma so ye e wo na hinso e jinya se Ramzia nche hwa ana say uko Chems Malt Beverages Limited so obehu wo mo o ma so ye ne hwa ne wo fe won mo e wo 0246955678 0246955678 na COVID-19 ya dia ne da so sanka wiem ya se nyina bobna to bna ne nyina ne se o manfo bi no wo sika kura to na nanu won se na mnu mienu die nya obeye den misrawo eye dominion e ba powder na mekanfo dia ma nya bi no no mwate emra ne si wo benya nsuo de cap ma na de atre ba akwa wo no kanum no ba akwa no pa ba akwa nwumre ba sa ni padua ne begina brane na afei wankasa onkate de watenka no eno nkwamwari nyina kanya wo ho basa ya de bi atimi tani padua num eye dominion herbal powder nya bi nonom na basa na siesie ni padua ne pa ya de bi antani padua including COVID-19 timi so nya bi nonom echemu bi atawe sumi so no afre 0209949215 0209949215 Alaska Star Enterprise what's the ankanche ozabusia wallpapers original one no da so wudwa so etu to a discount 35% if we sabre kwa kuso no kala firo sa
for my bread. Now they say hotel on the pubs, restaurants, and sorry, banking halls. Banking halls, Munina, what's a Muntumi Karamura, Lancaster Enterprise, name of discount. Wallpaper, dear papa. Now a betcha dear. Now be a to be now cast out wallpaper for the answer me DNA. Now, no crossover for I could wallpaper for power, and I'm saying original one living. Now, we'll share the cheap choir. Now we'll call a year a doom. What the boss from the dish anymore. Sana or be Prudential Plaza. And Creative Tole or be Second Mall. Another for Alaska was 0554 114878 0554 114878 Alaska Star Enterprise. Wallpapers. Ahimfie ene honom enso sase water ne bottle water nyina akonshamu no maswa aqua beverages limited omunsu atudi aqua blue mineral water ne nyina nse nsuo ede ne che eye krogen na no agitum so wan nsuo pa etimesre nsuo e come on menum bia na mu say yes nsuo mu go awdo what a fantastic water what a tastious water nsuo ni eye aqua blue mineral water nya bi no no wate mesre wankasa upendo so poatu amesre bowura eye asoe bia ye tu nsuo se open sachet ana bottle ni nyina no aqua blue mineral water na afi odi aso ho se ye wedding eye birthday party chese dwumadie bia wudi a edom ba be somo de mesrawo aqua blue mineral water echemu bia trawe no afre 0596 994 992 0596 994 992 I was saying this mpanyimfo se ye ka James omodamansin chef mpanyimfo no no o ma ya de ye bom 25 years ni you see 26 mu kra na ewura no ye da so di anniversary ye dia multimedia 25 Clinton boko de DJ Clinton oh bibia okay o boko na bo se bu edika na ne ka na eden tuaka yana me park ntimanka na abantiri no aka ma studios water studios water say go sorry ka tabro for studios minim how abro DJ Clinton is DJ Clinton boko oh bibia okay o medagu no so no oh okay here medagu no so no okay say ne yere DJ Clinton medagu no so yere kra ho ye nche mate yere wo nche o no di Facebook e pe bia ka ho say wo fudo so kra pokra to dine fudo so say pokra so obenya se mo Ewiase Mu Nsem so bibia nsi obenyase si ya to panto ko bi dia ma no enti adamase multimedia panyifo 25 years nyame nhamo pa Asio kwabra sije pon ko ba ko pe konfo ye bi aji asala wasi aguna saman mesro didi kwa anwa wati nti sunsumu asem bia ha bia no asio sibra no wetimi mu asio si nipa nya ntondi o ma na omne so a o hwedi panim ni nyina ne se boni nkumbone fo bia ye obone wankasa o so obepo ache waka bia o so da bi obi kura fo ade wanyi ntum so na afa asio sibra no anwe ma ho sanso na wutie me wode na ya akwantu nsem awosem ana wo ha na ese pas akoy sunsumu ade nko ade a wose kwa aguna saman kwa brani nogu nsama so de ko supply obenunum ni nyina hoto ade ahoto nso nya bia yesunsumu yade asio sebra aguna saman heye meso abrochefo ni titiru ebi apeso obefa nua bi ono nko ade na anima ebisi ba se okoduru avisa no wonya asio sebra na ehu admade nyina ofa ne mapangu akwam ene okoya avisa ne dia bomboi no obetoa wo honom etimesre abrochefo ni titiru wo ha obi a asio semen test message bi a ya twero on to men can animanimu ya afen wo na sin training o sa ko teacher training afen wo shack kan etu de eno an se voice no record na dia send no oboti a wonso ehu anu ye bia no de aba a che kura na mienu miensa na wo ha no ehu anu ye aba ntimi se esu se WhatsApp line 0557 667510 0557 667510 and now for dia frɛ no 0243 134535 0243 134535 abusene say Rand Lottery Company Limited o se fanto mafo nyina anim say Rand Lottery Company Limited de woma ba ababade omu weskanso so eto to sa frɛ Lotto Staking Public Dabi no ya Dabi nya papa agent for any sub agent chese mo amutwa Lotto ma mamamfo na agent mu nyina no nza kwasi obu a obi atwa Lotto kese wono da wona wose sa de so nya fa be wono no so we ni chese 5 to 90 games 590 games and the branches and the officer who do nyina zi wo tutu dia pete na o chese si wo bie ne nkrabata no
ɛwɔ Abrepɔ Junction bɛ Angel FM tie agent fo ɛne agent nketenkete mom twitwa loto mu nyinaa mo ne loto marketing companies mu nyinaa wɔkyerɛ sɛ yɛnka nkyɛ mo sɛ sesei no ɛsɛ mu nyinaa mo de mo ani kyi hɔ na ɔmo ɛboa mo mo sikasɛm nyinaa ɛwɔ yɛ ɔmo aba abɛhyɛ ɔmo ase mu nyinaa mo akɔhyɛ ɔmo ase na wopɛ sɛ otwa loto yi bi anaa agent ne nneɛma ɛkeka ho a wobɛfrɛ Mr. Wɔsai Boaten aka Ajasai ɛwɔ 0244 093654 0244 093654 na ne ɔmo atwetwe nkɔmɔ na de aka ho ebio ne sɛ sɛ Golden Souvenir nyinaa no yɛse ɔmo aba be product a kyerɛ sɛ yɛ Rand Lottery Company Limited for abɛhyɛ ɔmo ase ɔmo kwa ne wotumi krata asantemam yes asantemam mu ate yɛmfa to wani sɛ woni han sɛ ɔbɛtwa ɛyɛ Golden Souvenir deɛ ɔwɔ tumi mepakyɛw ɛno ɛyɛ baako pɛ Rand Lottery for ana de abantian kan kyɛ mo nyinaa mo mmra na ɔmmoa mo ɛma sɛ sikasɛm o sɛ ne guy bi onya broken heart ba miana ɛsɛ nko yɛ twɛw Kwame unim the idea Center for Research into Plant Medicine ade ense wo wiase nyina adwa so nyina akɔfa mfidie na say alomo bitters kai Mr. Bitters na ani kura se communion wine akɔno angaza unya num bia besro twabwate na yensapa eyensa bia no kure ni nyame anim ehaba ma bebro aduosia ne akeka bom ede ya alomo bitters original taste is good. No hangover to Mr. Alomo bitters and the Chichabi. No, the future of the man say, Union fish, don't venture. And venture, never man cut it in our cosro. The count cut it in our think canon. Every man who home so, Mr. Udo Trebia, open how da. How much bear no me and son on none was sorry, not so you don't change me boo bear. You know, my name, you know, they're sorry. We will be over 12%. Mr. Alomo bitters, Chichabi, Nanya man to turn out come. I had a dig out in 70 why. Ah, Medas, I tabons is your ground kindly. And can baby, I'm going ground kindly. Ah, son was my coca watermelon. So watermelon. Watermelon, they say no. Okay, I pass it off. See my committee. Come. Abrantia or see what down na yatina kumai. Kwame oyare. Ya do yare. Enye sunsumsem. Ya do yare pa. Enye sunsumsem. Enye sunsumsem. So da no betina kuma. Yare. Oni pedua nim. Pam yem fa drun kan sisi a dress strong bidru bia na odin. Ne de be ma no. Moja na muniema nkoye Kwame. Wo de sa de makoma. No see ya dago no so ni moja na jonzo mu ho. Me hefa no koye. Hospital bay na koy ni groom hospital hospital according am sabi baabia ana etrobia nti de ntina kumase kakrakai sabi bibi timisi ni arefel do ko ebia yemfa nko eye kolebu Keviat hospital ko timisi wo ho evolution sanse ndio yes ye de obi aba difama no se o mese nko kumase eye comfort no chi e chew say I for you be the biachi ni bia na gitimi ye ni bia so na comfort no ayi kolebu fo so timi ye enti we no ebia na koma no hu se ne ya but ba bi ode nenam ya fidi esu bia na fidie kwam ye wa fidie ahodo a ye de wura mu yetimi de machine evura wa koma mu ha sei na ye de akoto ye fununum na etwa ye fununum ye hwe ne ma ekoso de pedua nim hospital do so bia na obi oti no mo mfa nhyɛ dum ni adan ukoko akoye koko no kra bi kra koko kra bokum kra sɛ nyu koko bia ya me nchew me tu bekum kra nyu koko bia nyu we kom bekum ko akoren na nyu koko bia na hwa na eku ne agide hunu obi ontokwa na obi why obi de onye obi bone wo kye sɛ de afo ne de kra ni problem nti no ku saa na wadje wafo ni nyina na atede Kwame yare bi wo hɔ no mu a na hinta edom suko ne hu ni ya bonsa for no akasa bonsa de we de say na yare na de aka dum ni ada na afi ye de nkeka wo bebiri de aka ni papi o mote nchen okay we wu jan sisi an we kwakobɔ no fiwura na fuwura kora din am ya je fu no so su se bia na fuwura kora se fu na ba nje wo ye kwan bia no waku no no afa enso be ko bia na nyeta akwasi bu afo de special doctor ba ko pe e be no usu ansa the crest so mama opia for no cre yo Keviat Kwame o se o mo je asen ten
tete awurade nyankopɔn ye tete ayanko kwame ye boga na aba no boga ba kwa kra no mram kusi na boga ba VIP station na am de kwa na uja friend nza guri tino kwame me papa de wajama rehu se kan no me do obi kan na me hu sem papa ba na mai o papa ba ba bi ofri ba so de menka ntimi ye wa ba bebre nim se bi ofra bruche na aba ti sa de opebu sa be 50 million kro bi de be ma kwame ma men kan kira kwasi bu afo se wa so da e ene aka betie time ma esi ono nko animu a ko be o bibi wo wiase kwame ya ewiase ya dawo sa na wo tra o akwasi ye bibi ye o madam fu bi etunifo a wa ko Pentecost for night na sɔfo no ɔbɛ no abene ɛna ɔsɛ obiara mmɔ mpae na mfomso a wayɛ nyame mfa nkyɛw saa sɔre no ɔtim no nkora nketewa no 14 16 15 na kyɛ sɛ watra woyɛ dɛn ɔde wati kɔbɛka fam ɛna sɛ ɔmo ano ɔbɔ ɔmo atadwe ɛna kwaa me wei na sɔfo no abene ɔtene ne nsa sɛ na obi atigu na ɔsɛ nnamu ne nyame adi ahyia obiara mmɔ mpae nyame do ɔbɔne a wayɛ bɛkyɛ ɔno ɔno deɛ awuradie ɔnim so wahyia nyame nti ɔka ne mfomsoɔ nyinaa na nyame de akyɛ no awuradie kuradie o fa kyɛ me awurade fa kyɛ me o kuradie o sɛ ada yakosi akwame ate nam de gyae sɛ kwame sɔfo no abɔ baa nim sɛ yɛnya mpaeɛ ne bɔ akwaa ne ntee ɛno de nano dendenden awurade awurade o fata mi o wonso so ya yo eda so fune se eje odi nkura se munyawa en me gwa se do adoa me ka ko yesu obia ne shebre de bas asu so akwasi santo wada wudi etu fune so asu ntie na ya na hu bi wura se de bia ka kire krenten no DJ krenten se to na obafia akwasi mabere wa 3 times me zoom vi obi se de wa Thomas atifia de bibia nya zunzum asem hwene ma biye wosi kokko ni nye kokko nti obi ani mre no hwe kokko na wu mu no me se sese no huhum wiase mu no kwame ekes be 3 million eda busuana nim yesi ba wa wo ye fa kokko kase ho wo be kom klonte bag ba kokko so kwabrane sa be ye tie ye nia hanche obi pa ne to ase wa afuo nim me de Prophet Joshua me sraw kai abrantie mpai bom no nkoje ba bi ni adanse se me ben share fm tintonta me ha na to atwa ye wontimi ntiri ni mu ya na du ba bi on ma obi ko transfer dem wo mompa na nyame ase keka no hwewiem se de wote mango wo ni hwe ka because nyame nya hwe man hwe abrantie woman fufu ntimi ni o nya dia wo betimi adi fufu atenam afefe kasem ate nkruma de aboso atafre ne nsa ontimi buafo fufu abetaman gam so ontimi ni wo man nche ya hwe a ontimi hwe boto nyina ne yam nyama nyina ya se onde okana kuma me so be kɔne dun so twa ne brebo ne sa ne nyina ka bom na eseba wo kɔ ka se yare kwame ha na obi ametra no se wo hu se nsuohie na no fiada wo se nsuohie sija so kyese na funu hu yasum ya no ne da sen hu ɛna ne yam nyama ne ya no na ekodu na kuma ho no abetra no se yare tu kan ko sisan kwame da me kan wie se bibi wo wiase etini ya da etupum tumminia bata kenkan wati odifo Joshua na behia no obeboa wo wati Joshua nyame atwede so se bata kenkan na ho beto wati ogo wati yanko yetam na so enipo konkran okoyira won kran aso mo be kan bia be gira ai opani efo adwun ko sise bayi na ye wo hospital ko hospital ben efiche hospital ndi enka hu yade wo yade pa na yade a very good what says yam pa uzo yare na onwo bi enya ne ya o yare o ti so hu meti obu nyina very good atwetwe ana on sasa ye sei o ka bi kamu o badani kusie ya hono o san yese on kusie ya hono on sai sai eso ne sai na sai isi o so sai sai isaka sai ene sa mo kuya so mo kuya o yare twanyima bu onu ma ebu akura sabia kusabia nyaado onye dwane bia ze ni dwane so kunne akokodie ai akowi na mi yanwe akobi ko wi wo se wo ne yanwe akoya fo je se mi wo na se wo ne o we dia ni o no wo ma wi no wa wi yanwe ekwe bo mi mo ni din
yankɔ afom brada ɔkɔ afom brada ɔkɔ kusie white di kɔkɔ bɔ ne kom ɔkware fɔ so na kyi ne ko ne we ɔwiwie no ana de bɔ ne minimu ase wɔde wi eti yareɛ no bɔmɔde kwani de kan hwɛ wansa woja se yɛn hwɛ yareɛ no yɛnya butere ma wo wozo wɔ manan woyiri ezo muto nya dwendwene ayo ni so bi kum hwɛ mo de saa wo krom kwa baka so nkɔ because wo kase ba yɛ na yɛ wɔ mo pe saa de na mama ba yɛ anya post ana obi na yɛ mo bi na yɛ me o we kwa dwane kwa timi ni bi wo na yɛ wɔ mo yɛ kra ma fe kra de ba yɛ kra yɛ tan o jaze eti bia pe oponko hospital papa ne yɛ ngoma de hwa no obi nya to nya botre ama so yɛ me na so mame ai Ruth Wache ufri Holland aba uni unua Mercy Wache munua ba obaya obaya waka nkyere gu nyame adom se me dan na mbeyi no ya antwiwa amfara obaya na owo 18 mu no wona to ya mesi nyame adom me dan yi no etimatim medase sabu Joshua e ba ta ensem nyina ne bram ho no te modern na fe dago no so na dia ka faka ho osoko boni bu on kai osefo da de kwati fom What's say? O se da de kwati fom. Da de kwati fom o ko. Ngo so boko de. O so ko hin. Da de kwati fom. Akra. Da de kwati fom. Me da se ba metie. Ba je ko. Ya ba ayaresemo a na ewura tumi mu a ye nim sunsum yare ene ye nim honam ne yare na mesafo Joshua mete de so pie me side da me yare de me nim sunsum yare ena me nim honam ne yare de me nim se nipa no ato no eno an but kontachi abranti we ne yare no de ekutani yare nim de mintimi nka no wo ha hintasem wo mu a me kan wo ha e de asem ebeba me kan me peti ho asem akyerɛw me peti ho asem akyerɛw asem di yɛkyerɛ but me nka ho asem wɔ ha me man kontonchi in the Wednesday me man 3 days per me man 3 days per saa de na beto akoma no e be free wo ma saa de wa ba ha sei ata me chọ na sei onko hospital onko baby a de me kutana so sen doctor ne miss me kutana hu ni pedua fruit mi ko pa na ase na what they say because what say you and then amo akoma ntu yare akase ne every second so di bengu kra ne de yakọ o de say akwasa ba ne oron si oba and the X-ray machine hospital machine de me kutana say X-ray machine and you know mama 3 days oyari we mabuwa ne se ne kenten bu akoko ati na me so na se ni ja hu yanu ndo benya nkoda nan ati me da so Joshua akodoji na me admo china eja dam o aso Joshua Junction amansa nyina etio nti ochina no ya wo da ochina metana se council ni emergency wona sunsum ha hodo ha mo no sunsum ha obia family kabra yare no se hospital dio senya hospital dio so hia machine bra me say machine opie hwa na de ha na etwaba wa tumi ko di wechi yare ma no be je wo mu ten mu akọ enye bosre me ka efiada so ye mpa abokese but ochina de ye emergency ni counseling one on one wa sunsuma de biara ha no sunsuma de fi oni pe wu na ewu oni pe be yare da doctor wo di be abosumisi moja ya atwi ye di sidi sunsuo engosi agaja na hona be hunu me efio no me atoyare bia ma fiofo a ebo ya no ewu mo na mo mfa nsala amra ne nwuro mi hetumi ku edi saa bole no afia se busum ofie kum ni pa na nana makoje ade bia ba ho ne tia wan se sunsum sembia eno yo china ya woda na me na se no mani 020 42 30 009 020 42 30 009 0540 44 70 00 0540
44 70 00. My last one 0540 44 70 00. Achema twede oba sofo line aso ko twede obesi wo Joshua Johnson twede Joshua Johnson atena ya woda anapa 8 matena se 1 na mapon ko da chima no asi midase sofu Joshua ye koda ko pe hone fro twede beto aso se otamfo bonsam keka no ho anadwo ya on for 77 enkorachi edabo nyina se yakramo